more beer on my sister, my cocker chance, me mamma, no man, penino. One not to say it's me, but some more. Until one to say now or bar berryma, and Nana or your bar. Mommy, me a bottom near or bar side. Yes, but me realizes 7 specimen and tis a man because now bed dressing man. We are son and penny for no more from our medium suspect room. And mommy, one thing is so be back. Oh, a color bema, not the man tema. Momo Yanisa may canna no me senatary. Who sign be as well, yen who gellish pet, and someone you call Hona Otian. Otiana money, it be crying your hormones, maybe I'm not on to Sabbath at the moment. One moving who say, or yan and whom mamma, no yan or Muffil say, a be a son or tea no more approaching. Yes. There's so timid. Well, on the back crowd, one of said, oh, near no abubuni tea. And mommy, I don't know. Spirits come. This. Kafra broken home. Irresponsible fathers, no mothers. Anymore, no whole band or tree. Madakura, I know we from sofa. Now, when I was meeting with you, Madam. You was we know what you. Hey, we have family look at you. We'll be able to find you. We have family with you, what you could do. Hey, what you mean? Aye, Yako. What you a Kenyako? Aye, what you a Kenyako? We have a Kenya. We'll be able to find Kenyako and they could do. Ha! No, Akoma, you say, what is awesome? Can I can be? Makuma, Kurisa, Akoma FM. Yes, I'm good. But you tell me, I'm chatting you could do your class. I'm just Dema, Waware, or when they come say, Nipa won't come assume Jabba or Cropes or Kana and the Eden. As I miss Minimicas, I become an idea there. Minimica, aha, and cannot create a woman. Cannot create a woman, serious no. Mr. Name, ma, another Mr. Metal programming be that. So be able to say, and then you do a bridge and say, oh no, won't swear Bible, no. Bible no teacher so, or do so on fine shade. When you come upon Abu Fushon and Messia, into young for Jabon for Chinam, no young who could be baby Piaba. Neither the other can all be Macma. One more damn bad. I know them in person, man. Cannot play in their own toy. Cannot play. No, I'm the pen or friend. I'm a penalty. That's how we do. We see come on Tim Tama, AM, and cannot play a woman. It's all young, Miss. And Nora, and Nora, Mamma, you move and I had a major or take my blood. Maybe that's you. Me penny but you to the person when I don't call see my man about. And I won't cannot go born a power. We won't go born a was walk car. Fatima, it's the idea. See, it was in Mugodia. Now, JHS and SHS. DHS saying DHS 2. Okay. And to wish you no, a dear sample na, Abratia Kelvin, Eka, ye edit 2 was soon and ma, what say in the Pessiano asset. Dear Sapano Cacho. And only as someone also penwakaya and ninety and ma uka say you also be too quiet a cry and ninty or Obama phone or quack grana or the Bema one as well the Bema one or quack Obama phone. No, I see. What do you want? I don't think we're going to go wrong. The person of the ladies.
Usana mama ni baba no kutani wale ya. Kono ba wale na so wale ya. Sika wampi ni ya baba. Anya di pego mi tebo bila mi ntusu kana. Ma sika wampi ni. Oka mundu sa mundu so. Oka da. Oja oja. Na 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 na. Kudu mu kudu ko na ki no prabe. Kudu mu na so ka prabe na ko sa banzo wa. Na bo che. Kudu mu na ka prabe. Afa fa bo. Kudu mu na sa mo di ba na o. O su ba mi da da ko er. Kudu mu na so di ko sa di ko na ma. Ora mo ga au di ko. Kudu mu na ya ga ya wo mi ya me. E mo se ya na bo ka ka prabe. Eh mira, mi do. Okay, and a fiada and a fiada and a boja ye anne a fiada be a de ne fiada so dear our ara enim say bibi ara etumi esi enenti expect bibia aya kuma 87.9 FM ene a fiada anne obade nadaroma ene so wade acheye enenti baby a wo bia no Wamodi ase obeka yehu June bosome ne da etoso edu emienu enene edi amejiso ene kosem wo hwa ye fridwada edikosi efiada ena yede akomamu nsem dwumadie no ebremo enu nti no bomodi ase obeka yehu demu yi nyina na yede dwumadie abrel sade esana efata enu nti sabre babia wo bia no Mesra was sir obefemi weni ene waso na kwapem se dwumadi nyina bekwa wieye na wo Facebook no akoma 87.9 FM follow like comment and share follow yen no like it no comment no share edi ama ye YouTube akoma 879 subscribe na emia notification bell no so ebreso you get notified na afofron so enye bi wonum etumi ahwe sanso ena Free FM 97.5 ewo techiman manager dachi na adwumayefo nyina so make say wonum ebiemo ewo ho na Dwaben Obinsika Information Center Dwaben Odoefe Obinsika enei wonum so ebiemo anointed fashion ewo buadi ayeduase womo ebiem Rock Hill Minerals Limited Papa area yechiachia yenmise onyame adawroma oguso ebo hobai na nasafo edu information center ewo Asante Mampong ya wonu abiemu sada total filling station na wangunaga eno so wonu abiemu ewo manager eni adwumayefo ni nyina awie yechiachia mo bebia monso muwo bia yechiachia mo pa na nakwa koko wa ha sanso ena Pastor Julius Naba Evangelist Samuel Mensah sikapa ene obeba na chese anajo ene enyasem keto free nondu eko na wabomode ase obehwe sikapa na yede odonten tan dwumadie no so ede abro anadwi ene nti bomode ane hye so se onso obetie bie nana yawo ete afidie no achi ya ene ono so ede eko social media aseda enka no bebre ti unso ubehwe bi otie bi ane hwe bi na tie bi na fe hye bi na like bi efa emaye enche yebekọ na yene ye maame bi akwakodi enkomo na ye mepese mebisa wo ene se enei woni nyankopon bo empu ni mpu na okache wo se meba ene wo last day we dey twatwo kra ewo asase so ache say oje wo kra e de afri wo nsem na oba bewu ene woni ne bompu ni mpu
ɛna ɔka asɛm wɔ akyirɛ wɔka ayɛ no n'ateɛ mu ɛna wo sɛ ei na ɔse yane nanso so mɛtumi ayɛ ho biribi ɛde ama wo na mmom mamadeɛ baako yɛ ɛfiri sɛ wokɔ asɔre ebi akɔ asɔre mfeɛ 40 mfeɛ 20 mfeɛ 12 ɛmi sɛ deɛ ɔkɔ asɔre koraa nkyɛeɛ no na ɛnyɛ ebi afe anaa abosome bɛnum ɛne mmiɛnsa wafiri ase wɔkɔ asɔre akyɛ ɛna wɔ sɛ wodeɛ ma ayɛ mo nhyehyɛ wobɛtumi ama wadeɛ baako sɛ ɛno no wotumi ɛma me ano yie na mehwɛ me nkrataa mu na wosɛ ɛfata bɛtumi ama wo nkwa no ebi aka ho ɛna obisa ansɛ deɛ ɛna ɔsɛ efiri bere a wokɔ asɔre mepɛ sɛ wokyerɛ me adeɛ baako a ɛsombo ɛma me Awurade yɛ a wayɛ yɛ anu nti sɛ metwa wo nkwa na so a ɛbɛha ka kyerɛ me ɛdeɛ na wabrabɔ a woba no wɔ wiase asɔre a wokɔɔyɛ yɛkyerɛ wo wɔdɔ yɛkyerɛ wei papayɛ yɛkyerɛ wei ɛno nti wode yɛka adeɛ baako pɛ yɛ a wayɛ fa kyerɛ me nti woka na mehwɛ nkrataa no mu na nokwa ɛwɔ mu a na mahunu sɛ ampa wosombo ɛno nti sɛ meyi wo firi hɔ a ɛbɛha pakyɛ wobɛnya bi aka na nyame ɛde another 40 years aka wo mfie no ho na wɔde 50 years aka mfie no ho mepakyɛ wobɛnya bi Bible mu obi nya bi yɛbɛku no ɔsɛ Awurade me na meyɛ sei na mesi ampa nti mede mfie 15 ɛde aka wo mfie ho bibisa sɛ wodeɛ no ɛdeɛ na wobɛka ɛbɛma nyame ɛde mfie no bi aka wo mfie ho a wɔnye wo nkwa ɛmfiri wo nsɛm ɛyɛ asɛm a mebisa wo ɛna ɛbɛtumi yɛsi ebi ato obi a wɔn nso ɛbɛtumi ato kofo bebree ka wobɔ nsɛm na akɔhwe hɔ gwanyae ebi bɛwu na aka bi nso wohwɛ sɛ deɛ ka yi si yɛ a ɛnka ni sɛ nka ɔkra mpo nanso ɔkra baako bi deɛ nyame gye no deɛ ntia yɛnhwɛ na yɛmfa ntoto yɛabrabɔ no ho na yɛnhwɛ deɛ maka dwene ho yie paa ɛfa ma me ɛnyɛ wo nko me ne mmienu nyinaa menkɔ na mene yɛ maame bi nkɔdi nkɔmmɔ ɔbatampa ne mu aha mpakyɛ megye wo so na apɔ mu te sɛ maame yɛho adom yɛho yɛ yɛde nyame yɛsɛ mpakyɛ wo nso nyame adom ogu so hwɛ me mepakyɛ yɛ ana wakasa kɛseɛ ama me mpakyɛ yo mate ma w'ani mmerɛ ne yɛn so yɛne mmere bi mu a wo yo mate wodin mepakyɛ yɛfrɛ me Akuya Konama Akuya ɛfiri hene na baayɛ mepakyɛ mete atonsu Kuwait ɛna mebaayɛ okay atonsu Kuwait ɛna yɛ maame Akuya Konama ɛfiri ɛbaayɛ ɛnɛ awie nti yɛmisa yɛ maame sɛ namaneɛ ɛne yɛ studios ha mepakyɛ mamaneɛ ne sɛ na meyɛ adwuma wɔ asuofo a ɛne yɛka sɛ me nua bi yare na yɛde ne baeɛ na mehwɛ no menim sɛ ɛna ne kyerɛ yia afei deɛ mede no akɔ gyin mede no afa ha saa ne sika nyina koraa sa ɛna ne ma nso so wɔ hɔ na mekɔbɔ ɔma amanneɛ sɛ ɔmo papa asi dan wɔ asase nti wɔmo nkɔ no ɔmo kɔhwɛ fie hɔ na sika bi a wɔ hɔ no ɔmo fa mmra nam so memfa nhwɛ papa no na ne ho ntɔ no wɔyɛ bɛrima ma ho ɔdi ntimi meka saa no ɔmo ama da ɛna ɔmo kɔɔ nti me kɔ kurom hɔ na ɔmo sɛ waba abɛgye dan ne sika de akɔ no ɔmfa maae na mo sɛ daabi ɔmo mfa maae o ɛna ntimi wɔ hɔ a na ɔmo frɛ me na mo sɛ na ade nti na wɔbɛgye sika na mo amfa ama ɔmo seae nka yɛde kɔpɛ adwuma bi ayɛ ɛna ayɛ na mo sɛ papa yare no na mo de kɔpɛ adwuma ayɛ nti ɛne mekɔ ntimi wɔ hɔ a na ɔmo baeɛ ti wɔn baeɛ wɔn anna koradeɛ kyeeɛ ɛna wɔn kɔɔɛ nam sɛ na mo kɔ yi na bɛyɛ dɛ na wɔabɛhwɛ papa sɛ yɛbɛba sɛsi a nam sɛ mo mmrɛ no mo hu sɛ me meyɛ ɔbaa mini ahoɔden papa yi wɔbɛkɔ gyanan yi o wɔbɛdwo nso ɔbɛyɛ deɛ ɔgye sɛ mmea obiara nso mu abusuafoɔ nso kakra a wɔn bɛbɔ wɔn de aboa obiara so oni bibio ne yɛgya agu me so a menyɛ adwuma mmea nkasa na me so no so wɔbɛdwo nso so ɔbɛyɛ dan yi o gye mmea aduane obɛdie ne bibia me so menyɛ adwuma obiara so mmoa me ɛna egu me so na so we de mentimi
nti me ko hospital na doctor ka kire me say me age no am de hwe papa no e moa me nti me hwe ne yie am say sa na tie de a me so me ba ha na me de abeto anim na me so maboa me ba bia ne ma no wo bia no omo mra me ntimi nkoto om papa ajapade omo na om papa no ti okwan ba fa so om hwe om papa no na me so manya kwan ahwe me ho yale a kira onko na me so so makwa akogu no enti na me de madaro me de ba asem so moa me me say de me bre okay me bre pa me ko ba bia je sem tu no punu obi eni ho a wo hwe no nti wo ba watu no punu matu no punu odidi wi na watu no punu de nesi ho na wo be pupu ana wo be joshua inde kuwa ba nesi ho ama kuruwa ba chimba pot oyewom wi a wo kwa no ko ya say ya ameka say wo de yan ko hwe say no ko na dada ho me ma na aduane di wi an ma be ma 10 gram bi na mo de hawa to peso say ade go nchia be me shia ne sa kafra me brempa wa bre me so ntimi to no ntwede ntimi to no ntwede ntimi nya onya akokọ no magase me ko to no ntwede no da me so obi amfi me unu ya bema mini ya bema wo na ye pani ana wo na pani okay odi wachi timechi bema yensa mufri hnefa efri daho odaho okay na unu ya na friend say kwadwantwi I see when you ben fie say when you be 60 years kwadwantwi no ye adwuma ben no ye no ya bibiduro na okotena asanze mama mu ho okonzema na okosi ni dan ni bibia ho nti ne fie na na fie nyina ne na sase da ho na me so omesen kohwe na nko omom face camera me kora na nka me fan hwe no enso omom ko na jani nya no bia adwane ajame na wo be firim no oni yire na yire na dabi na yire ne na ewu no na yire wu one ne maame omunyina wo maame ba ma ne mienu de o maame nko o maame one na jaye ena o ware foforo na one na wu mienu na ba ko wu ye na ka ba ko nti oba no misisa ne na hwe no na misisa no so wu ti me so meji akwara ne ka one ne papa no ho a me hwe no ena akwara no so asa akọwu wakọwu no ntena ho so ne baba no ya ko obua wo ma so papa ahwe papa wakọwu na mse ne wawo a amenti oba no na won so obesua adwuma so obekọ school no so awakọ na wasa akodi be ma achi na mse sa de da bi anye ene ti sa de afre be ma no mame no me ye ho ade obe ye ho ade wie dia na hu se ne yere no odo wakọ me frɛ ne papa ne wofa so baaye na ne wofa no so na mse papa be pa acho ene no nkọ ne ko hwe ba bia be ma no no mo mra me ye ne ho ade anye sa me mpene wofa no ko ya wa me kan se bia won so ko wo ja akwada no so ato ba bia wokọ no nti se akwada no wowen wo mo ko nzem nsawom be ma na fa no ko nsawom one ne ba no ode ne ba no ko ya na wo ja no one ne ba no nyina akọ okay akọ nti se aka be nko ana me ye dan yo me ye dan mi a wunua be ma kwadwantwi o yare wonzema ho no nti why ma de ne bae papa bi one netie ye fre na busia panyin one ne o se na danfo no ene o de ne bae so o yare sa time a o ye aduro na o bae no mi pe obi se nka won ka no no ne nko o de ne bae no o de ne bae na me ko hospital na ne ho to no okay ho to no yade e ben yare no ko ense adwendwene ada ne yire ne wu ye no ana wu ye no e ka ho ne yire ne wu ye na di sen ansa na ne yade ye start anche bia wo mo so kire se yale ne start yansa na ne yire ne wu okay wo mo se yale no se oba no na na ehwe be me yare na oba no be fa mu wu ye oba ne jo nso wu ye to ono no sa ba no one ne wo mienu one ne wu mienu na ba ku wu ye na ka oba no ya wo no beta wo che ana me hwe no okay enti na danfo like obi a wote ba nu mpo na de ne ba nya ne ma no a da bi na nya na de ne ba ye nipa ko na de ne ba nti me hwe na ne ho to no na me pe obi kan no so ne nko bo na adwuma no na nko wonye adwuma no na nipa kro no so frɛ me sɛ papa no ha no ne ade em sɛ yare no na ne ye ne saa
Nti ono so koi na mse sa na tie di a me de ne bekoda nka makwa akɔhwɛ adwuma no ko bi a ne ho atɔ no obetimi aya nka maboa no ti ye ne nu ye totɔ ya ye nyina no oye wi a afi o se enye emse na yare ne wo mu nti no wantimi anya duro na yi bia ene ye san ba akumase ti ye betina akumase na hyese papa ne dan ne bibia wo ho efie ne yes efikase efie afi ye koya wo mo wi adan no mu ne ma nyina hwan mo kronim ni papa ai ye dim krofo mo be wi ai obi na de no mo nim se papa ne ikowu on san na bi mu ana o ma sisa papa ne dan mu ne ma nyina nti me ko ho no mo so a minua ba akuru na ko ye ko ba akon ye be ko na o san so obi aso wo but efie no how many rooms efie no be 4 rooms odema ene odi ama han asa na mo free ho aba na dan fa ono nko a wo ye se ba bi a na duro flat a wo no aduro wo ene o ye ba bi a wo te nti one ne workers na net obi a han bi okay nti wo wu ye akire no ene ye de ba akon ma obi a wo han wo te efie ho no okay na ba bi a wo no aduro no so de ho de wo obi a ono aduro no aye ne ba bi a ono aduro na ne mama mpanimfo no se mama no ne mpanimfo pa cho ai mama mpanimfo mienu wo mo so freeze ma ho ana se wo mo ye mfante wo mo ye mfante fo na wo mo nim so wo mo papa yare wo mo nim mama mpanimfo wo mo nim pa mo maba me ka se me frɛ wo mo no mba be hwɛ ne ba ko pe no mo ko ye ade no wo hwɛ wo mo ana wo hwɛ wo mo o hwɛ wo mo panimo no ye so de no ko secondary school nyina wona no wa hwɛ so an ko school ti be frɛ wo mo a the penny na nya fie sɛn obenya be 40 years I see obenya 40 wanyini wanyini wo mo nya nkwala ena onu obi so wo ba ko nti wo mo ye 4 nipa 4 one mama ensa ena wo nkwara 4 4 nti ba ko no de o ko school kitwa no ekɔ school enti wo maame no na me frɛ no e ka kyerɛ ne sɛ papa ne yare na ɔse a obɛma akwara ne makwan a obɛma na behwɛ no ne papa no na papa ne tia papa no no ɔhwɛ no asa waji ada akwanya na papa no hwɛ no enti obɛma na ye makwan a obɛma na ba besoso papa ni mu kakra wo pagya papa na ma wusisi ye oya wɔno so ka brima wusisi wusisi na me nyina ya me ya kafra ono so wasonwa efie sen ni no ayare me oba me ncha na kakra na 3 years eni ache ache nyene na ne ma kwa na de ne kwa ha like would ne kwa hospital enu ska no would ne kwa hospital ne man na de ba na wa sika dabi akire na papa no o ka da bi wo ho na me ton ye me nya 35 million na me de ehwe no akire de obi a ma miska me kwa obi de be do me 3 years kakra na 3 years me nua ba ko bi no ye frɛ na me cha ono so breme aduane no so abreme kakra unua amecha nyame hira obama unua dase no breme aduane na me nua boy ketwa me ntebi onya 1000 kakra no so de aboa me o hospital we call 5 million enya so wo kema me jai hospital me cousin nyina go kam se me de bakora me wi afi manfa ma 3 years de enya sam ketwa me nua no kura no wo hwɛ ne ba no owu okura wo ye okura wan yi akura bo hwan ba wo wu ye me sister me bra ne ba na me se me hwɛ no me sister bi na ne wo hwɛ no ye frɛ na me se wa no owu ye ono kura owu ye okura wan yi akura bo enti 3 years ontimi nya ne ho hwee ontimi pagya ne ho to de bi wo hore kasagu fidie ne mama enante ontimi nante kakra du kakra na mayo ano papa na me de ne ko nante kakra se ne be ya ne nase no se ne nase nyina tata nti me ya na mama na nante ya se sike ne wonti me niska me de ko to adurama no me niska me de me ko hospital no tifie nti me nim de besi na hospital bebrebe ya mko ye nyina o mantumi ehunu yade apote se bia ne wei na ho aka na se den o mo kan o mo se den o mo se o prostrate prostrate na afi nso pressure
na adwene mu haw no omaka adwene mu haw wɔyɛ nneɛma basabasa so odwendwe so okasa ensi so asɛm bi ɔbɛka ne kama asɛm bi ɔhɔ nso so a na afa mfa kwan na ne man wonya wɔn ne wɔn kasa anaasɛ wɔ biara nso adum ne phone na wonya wɔn yɛni yɛne wɔn kasa wɔn kasa ɛne wɔn kasa ne sɛ wɔn gya wɔn baa yɛ nam ka kyerɛ wɔn sɛ mo papa ni na agyapadeɛ no me nka asa mepɛ me ntimi nkɔtɔ mo papa agyapadeɛ na nti mo nso mo na mo papa no nti mo na yɛsɛ mo hwɛ no na sɛ biribi ni a na mo afa na agyapadeɛ ni kwan sɛ mo gya gu mo so wɔn sɛ ampa so asɛm a wɔkɛyɛ no korɛ ampa yɛbɛba aba abɛhwɛ no ɛno ano no na wɔn nim sɛ wɔn papa wɔ agyapadeɛ bi saa wɔn nsɛm a wɔn nim paa sɛ meka kyerɛ sɛ wɔn kɔ no wɔn akɔ hɔ akɔgye dan ne sika yɛgye yɛn nso a yɛamfa ama ɛti akyire yɛ a meme kɔka kyerɛ wɔn sɛ na adɛn nti na wɔn bɛgye sika na wɔn amfa ama wɔn sɛ yɛbɛba no yɛde kɔpɛ adwuma bi ɛna mo papa yɛ wɔn de wɔn papa papa yi da wowo so wɔn nkɔgye dan sika afam na nkɔtɔ aduro ma ne aduane a wɔn de kɔ ɛna adwuma na wɔn kɔ yɛ yɛ so ne wɔn wɔn baa na wɔn de baa 11 million na wɔn de brɛ mi no ko ɛno yɛ how many years ni ana months 1 year kora mpo mai but every one of them say 1,100 me buy here. Wɔn fa bi ama wɔn nsi hɔ nso bi. Na wo sɛ adwuma bɛyɛ na wo yɛ. Me nya adwuma na me ka sɛ me tifie. But before wo kɔ fa papa no, na wo yɛ adwuma bɛyɛ. Na me yɛ adwuma wɔ school. Wo tɔn nneɛma wɔ school. Ɛwɔ sufia. Na me tɔn nneɛma. Kakra na mabɛtena fie saa. Me nya adwuma. Usu nua bɛɛ ma wontumi nyaa ne mu ma ne mu na ɛkyɛ okɔwu na wo kɔ yi obi abɛka sɛ wɔn mu ti mu dendenden. Ɔnya akokɔ no akasɛ bi a me kɔtɔ na twene. Anaasɛ bi kɔ yɛ ne hwee na ɔda me so. Na wo betimi anadwo kora me nna. Ɔna a wɔn so na. Abresa ade. Wo sisi nyinaa wo honam nyinaa wakyiri dua nyinaa yɛ wo ya. Na wo ma wo he. Me ma de ɔmo ni hɔ. Nse de me nimba bia bi. Me niba. Me ma ye mienu pe. O ma ye mienu. O mo wen. Ba ko school. Usa. Ha. Ne man ye from mo say. Benjamin obiantwi. Akon de Benjamin obiantwi. Na ba ko nso so de chei. Obiantwi. Ena ne baba you anu ono so mebo bra mebo ono so akwanyema bewo obiantwi Lucy no the Lucy wono no won fie se anse okwanyema no 14 years no go school efie dunai ya wo ko school ena okofa ba ma ochoro ya wo ye na wo gi akra ne se nko nsan ko school anase wo nsu adwuma ena osan kofa ba ma Asemo. Aha ya Akoma 7.9 FM Nsem ada. Ye fremo ema no ye hunu se ye frɛ no baako obi frɛ no aso ogina phone so. Enti agya antwibo osi Akoma. Obi antwi Benjamin obi antwi ye frɛ wo. Okay, no ye hwan ya. Antwi obi antwi. Hello, Obin. Hello. Obin dia to so sa friend man biem. Obi antwi Benjamin obi antwi. Ena Obin chei antwi ohunu. Okay. Ena Lucy antwi. Lucy crowd no ye bona to atwene baby 14 years. Na wo bua ayi wo sewa na motimi ahwe wo papa. Wo wanyini Wonfie kwa no wonfie say me ko 70 years because you won 60 something I just say also when you chain so ahunu na mabejai adi ato ne so madawro ma akua ya metesem ahunu se wajai na dwuma ebia ni o obey mo papa watu ne mu but senka ebia mokra mo boaboa mo ho
ena mope ebia obi say oni musi wayi entena na nko wonhwe mo papa na nko no kwan timi nkotonton na niema no kra ye enti wo pia bayi a woto mo papa wo puru mu enti wo ye isabia so sabia nyado wo ye nwan ya na wo ye dwan ana wo ye nkokọ ne echi wo magubuo mu ato mu abra ye pia boten me areho sempa yesre na mma no yesre mma no mo papa no ye bedi Father's Day mo papa e de bone nko na wo papa de ye mo nka nkire ye mo papa anhwe mo ana wo jaa mo to mo maame so enti na ebia eduru saa mere mo so mo ye ne sa mo yi mani dia na mama ye hunu kwan a ebia mo papa de mo aye den afa so nene wo yare da ho a mo nya kapra mo de be fe no no obie no na ye kaso wo so wayi a ma so pe me ma wo so wayi wo so wayi ebia na cho se wa ntene nani anhwe mu yiye nti eduru ne yare bremu yi mo so ma hyede aye da ayi mo ani mo ma ye hunu eno de enye saa de a eno de enye saa de a mo ncheche ye mu oben wo na aye panyini ye frɛw de ofra wo ben ma ne mfrɛ ne biem me pa cho de ofra wo ben wa dawro ma ye pese ne wo ben di nkomo ye ne wo ben di nkomo na ye hunu ekwan a o papa de wo mo ye de e fa aso eduru saa mmerei mo gyan na baba beto mo se wa so wanyini mo se wanyini 3 years o akua mama ko 3 years yare ye do bia say na onu kra wo bedie wo de ne ko hospital wo de ne ba no de ne ko we would make hospital cry na the bread they saw the befa commercial car just offer dropping ada na mo betete mo se wa sa amre mo ba betete mo se wa sa amre mo na ja papa sisa amre ono na ho ode no eno so e na wo di peja na sa mo ba hunu na ono wadi kan ya jade ono so e yare da ho no enti me age na nyesa me de behwe dabi wanyini so obi wo nchen ezi se obi suso mu na mo de na baba beto ne so na afei de mu nyina mo yi mani e de ama no se mo de ne to ne so kra no e na ma akosi kaba eba wo hu na kua bia na maka bom enye ni bebre bia na mo so adwuma mu nye babo so bia na ka dia mo pe kakra dia ba na we de kakra ba na mo de papa no nye wo hu wo nua be ma no wo nie and you bet me about 87.9 FM on your TV. Akoma mu nsem dwumadie no na wo hwe na wo tie no. Ena wa empacho entini ya be ma no. Ena wo de TV so e Mr. Ntwibu Osiako. Mr. Ntwibu Osiako akua na wa wo hwe ya papa isi di ositi wo. Agodi be le wo didi wie ye na ne bu ofu o so me kro ba bo me wie I say I didn't say o so me yakro be kume o di machi aduane odi wan o tiam watia na aduane o so oni ne makrokro ne saa da mo ba ho wo hu mo ne nani agye saa o da ni agye was a long time o ka kire wo so hu mo te na mo si akwa ba ni o eno ano no wo hu kura mpa nko be sere na ne ho ato no o ja ne saa e sori ya me ana mi da bia mi si niam asa akwala da bia no niam isi na me no aduane na me yesi dabre bi okwa na se kafro se ebia wo beja ne na krebu adabre ontumi nkampo na ontumi nka bi ko amekọ dem na se mia mi nua ne se ye o de wu huna man na mama sie ho sa na man ka man sa no ada mo se ne ma ne mfampo adidi a wo na otete ma wo wo na otete aduane ma otete aduane ma no to de bi wo ametete ma no ene to de bi wo so obebo obeku na 3 days na o di machi so me ya obeku e wo dem ho atum obey Benjamin ye yen ma de kudie ti ahun pesa obefa phone no ya no akate no obi anka se bone fa wo ye pesi ye hu ne se munim samo papa yare munim enti eyedi enti a mo se wayi so wanyini oko 70 years wanyini wobi anfa bi ma wose mo ayi mo de 1100 bi ba ye eko afe se adwuma ben wo onkoye enfa hwe mo papa enti mo de problem e wo ho no mo ma ye ehunu problem e wo ho e wo fie wo fie e wo asase nso da ho ade na mo fie wo asase da ho na ne mo to asase no we e won krata we
Ombesisa nkrata no. Ayeka. Wamu na bese sankrata. Nkwala no ba. Ne ma no. Ombesisa na baako de wo ye ho. Eno ya asase ne de o. Benjamin Obey. Se obia so maame nko. Benjamin ni che. Ni mienu maame ye baako. Aha. Ena baako so maame. Wamu ye sen. Wamu ye fo. Wamu ye fo sese. Enti panifo no a Obey entry no. Eni Obey che ni maame ye baako. Ye baako. Okay. Ena foforo so wo mienu so wo baabi. Mienu oba na me kana sem. Ai. Maame so nde ni maame. Omo wu mienu. Eno se baako awu. Ena akọ oba no. Na ba ono obi so awu baako. Ono ye bema. Ono so ye bema. But ono de oma hada. Aha. On kwa de bro onim so papa mpo yare. Onim. Oni ni di nkomo ye bibia. Na ne maame no so timi frɛ me. O maame no frɛ me. Ukasa so maka kire no. Ukasa kire na me yi aye. Hwetia. Emra mo ho oden. Ye ne nam sa, ye giregyina sa. Ye giregyina sa wutu meme fo wo monte. Ye giregyina sa. Wo dabrem sese hwan na be ho. Ye se hwan na be he no. Wo dabrem sese. Wait. Sese obi mfa nyina chese ankoyie na ankoyie apia ye say na sasi people baako a mo betamu ani ese ne maami wo mutimi to no disika yi tonto ade obetu di ahwe papa sese 3 years adai ano ade asembe na mo ka ne sei ade na mo ye ni sei woni musuo ya ne hwe yo hwe ya ne hwe yo ma mo bebre sise wo ma na aduane a watu ne nan asimu yi aduane ne musuo woni yi onni na osame wasa what oni ne dadan baako oni ne dadan baako ade to da ya no aye keka na se to da bi wo ho a na ne bu afu obi wo ho a onya ne hwe kra na ne bu afu we dear yesre obin maame mu se obin maame ti ase on the sort ti ase yesre mu oba be ma woni ne wo ye no ne oda fom bibia nkoyie nti yesre tu manefo we de ye dwa atoa tu manefo ne ka kire wo mo se omo mienu na ye mpanimfo omo maka de se omo ye nketewa omo mienu na ye mpanimfo enkakra kra na omo de bre maami se omfa nhwe no a na ono so kra no atumi na wo a ono ebehwe wo mo asa apia asa akoye adwuma maami 70 years adai asa besuso ni akodware no aye ni wei asa benu aduane ne ho nkɔ ne ba nyina aka ho ebe da ayeye ontumi saa sese wo di kunumbade mama na saa da ne awarefo a wo se wareye na obenu aduane a sika mfiri mu ma obeye wo ya bibia mfiri mu ma ade na mo ya mo papa se sese wo mo boabo ne kakra aye anuafo no wo susu se anuafo no na ja eto da wo mo de aduane kakra bi aba na we de yi aba aden areho aden aden na mo ya sa ni aba mo de mo papa eye mo papa etususu ampa se Benjamin a obi ya ye fe wa wo fe ene chei ya ye fe mu a mo di se kra de mo di ato yi adan se mo papa ebe wu amama abayi mo papa ebe wu amama abegina se ma amama ba abayi mo papa yi ana mo jane eto mami so areho sa reho amu so munim se mo papa ye de yare ene mako me de ene meka kakra kire memo mema binu meka kakra kire mo yare da ho mu fa ba ko tena ho ne hunu se me yiri nie ene ka wo yire panyini wote wo wo yire panyini no anka ne ono nete wo no anka ne nka ono ena nka ehwe wo anka ne mane wo mu ko betumi ase kira ka kira mo se mo papa en senka woda so ware ne yire panyini ya o yare ya me nyi ni se dabi ya sanu kra na ka sa kire na mema omuntie yi na woda so ware ne yire panyini senka maami ti ase o oti ase maami ne ti ase eti nka sambre nka wono na te papa yi ho
anka samre wono na tew ne ho a ono susu nka de ekọ de eba nyina anka wo yere panyin nka woni mu o eti nka de ekọ wa abrabo mu sa efie ni wo ho omo timu o sa de na ekọ wo ho anka wo yere panyin nka onim ni nyina em na wo ne nam wo ene wagya wono asi ho ene ene wakofa wei wokofa wei firi wo wie ya wasa ato aso wo ba bi foforo eti se ema mienso se ema nan eti se hwan ono na metena wo ho se wono ena emra metena wo ho hwan na eba betena wo ho sesi e ene se hwe mutie obi die se na di tu ho fu na odi tu ho fu ebi be hye ye yire animo ene ya asa wo yire na wo hye ne ya asa no wo yare da wo mu asem to a oba a obetena wo ho de wo ba behwe wo eno ni asem yi se we wo mo ye mema mienu mema mienu oba kra nim oba yi na wati nke ise yi ono akra keto 14 years ono hu na nim no wa wo ba ko wa wasa so di be ma echi ono we de ade na woni mu ono kra de ya nke ise because ne ma me ewu why na ehwe no why na ehwe no o ma me ewu na papa na da why na ehwe no why na control no enti no woni control bia enti wanya ne freedom and wo huri ko be ma we ho wo hura ba ha why na ehwe no why na papa be na say obebo enti obin yesramo sese mo ma mo se wani aye ne ya wo ye ne ho hwe a enye yie enti yesramo yekoto pamoto ye fra ekọ chese obin wo number yekọ wo wanyini 40 years enti oni yire obin entwi enti adan enti ukra wo ne wo yire ne wo ma mo ba na mo besra mo papa kakra na aye den anka weekend bia mo ba na mo besra na aye den are chechire ye fa free nipa ho wo adan na mo ye sa ade Sorry, the person you. And now Monfa ko biane. Omonfa. I sent a microphone efrefe no. Omonfa. No Monfa ko bia. Wo dia ye beko so a na ya frɛ wo mo a. Ye beko so a na ya frɛ wo mo a ma me second. Ye beko so a na ya frɛ wo mo a na ma me ye hu ne ye nyina ye betumi aye de aboa. O kra ye memobo. You say if you are multiple, what higher now say, what's what on my drobe? I mean, also wasn't quantum nedro. What's what hospital no nedro? It's Mujana bomb, I mean, quasos like a queer. I mean, round, I mean, quasos are Mujana Bonisosa, Mujana Boniso. Say 1 year a day. And say you need a ball. I just can't think far. You need a ball. Say, papa, must say 1 year a day. One son will be a so man be the so what be any. So what watching you are and you are not see a pan or watching. What this is almost someone help I say. Say. But as they say, a woman at table, not Daniana. Some maybe can say a chairman. Now, I phone back. Someone young clay. Say, said, yes, he had them cramming her back. Home, papa, no mamma. I said, Rudia, someone I'm paying back a crown. Oh, asasem no dia na sia na hafo no sakra na abesi ha ana na momfa call na de ebia ma me de me hwe anya baponi bi na papa ndi aye o mo se boni bi a na o metumi aka ma ye de ye di yaudie se ni na akwakosi na de papa ye na amna kosisi na de ye se chapa bi kura sa na nyina ya ka ma pacho na we budin a momfie eno na akosisi mo so ba hoda ayi ne fie ye once man mo de ko ma mo de ama ha mo kwaji sika ni bi
Yanka was some of the brand, some of the quack year, Juma, some of the quiet Juma, bear a finning a more brand 1,100. And one, no, no, 1,001. No, send you more than 1,000 baht. I feel on your crown, who did you 1,000 hospital are dropping and one the nipple and no when yes can to prepare to be a milk went to send when you're going to now you know a yaka. Oh, say no. Sika ni the man on me to me mfane nko hospital ntwa so oga sika no santo to me mfane nko hospital yare de obi ka me chese say ye na kan yare mpu na say o didi crack kan na die crack kan na yare sa kan yare ka ho nti no de enhye nye ade a emre sa nti minim de nti a nkrai aye yo mo lies are mo nti mu didi na say mo kai papa ya nti ya ha mo ana ya nti mo renho minim de nti a say this time no we are so na say nipa nhira nwi nipa ho sa na ka wo de se nti obra hu so obre amane no ewo ho hu sa amane di da wo timi da ma ho to nti mu se mu didi na mo nya aduane papa bi na mo enjoy nti ya mo nwini mo chi se de na ekoso enye suban papa enye enye de bia me ka me se asase osu ya me kire boy ya me je di obi anamu bia ka obetimi abo a wo se wo mfi no wan hwe o chana na e ba wo so because obi a be bre bi obi a kwakwa ya be fa so ya be obi anim nti so obi de ba na wa akwanya na wa boa wow papa de se we kwa ka ne kakra ni wow papa kan ya ne kakra ni mesre mo de mo mfa ko no kana de mo nyika bibi nkire mo mfa ko no na mo nka bibi nkire so that ye be hu se bia ma bi kwa ye kan kwa bi kwa mpo na adwuma mu nya ba ye be de ne hu adwuma mu nya better sa obi ebre eti se bre sa papa de wa ba wiase na se bi o wuntimi di mane bi nia na nya bua pa ya ma obi ntimi ntu conversation na mu de ye pese hu se bia bibi wo ho ana se nyoma na ye hu kwa ye nyina be fa so because ni pa de trans na se to adwena ni ba ko fo bia emfai kwa bia mo fa so mo ye ntina emfa ba de bia yi nyina ye hia o ene ya mo mfa be ye bia de ko boss wa na pa na na afa mo tumi de ma papa so bi edi na we de ye fe mo amomfa mo so amomfa bibi ama mo so amon support ena ma ade mo yesa anyo mo yesa enye esa na de bia ba ko fo no nko a bre ma yare fo hwe de ya wo yare fo hwe de ya adwuma kase pa nya de da fom this obi yare na se ye de ne brewa na aware mu mpu eto da na oba na be ma wa na okonkon anya afa busia mesem mo de hye na mo ko ma ya na bra ko ne ko anya bra ko ma abusia ma yare fo hwe de anya mre anya yare hwe ange ni pa na dwene se ko ofsa no ma da kwa na joda no watam se kan no oba me say no oba obere no wahu sa dwene de enkan kra de aya na to da aya na adwene nsa aka de ma adwene nya to che sa de be simbia no oyo de be si on fa no nsusu so be ba etese be fo no be fo ko yo na ma onim ohumobro o wi afi ne ne aba no so eti mesre wo mo be sre wo mo mo de mo mpeke ko no na yehunu be bia ye de be fa na yehunu se bia o hawo bi wo ho bia papa no kwa waye bone bi ebi kura mo ne nkita ho de bia nkoye ebi su kura na bibia sa ni wo mo ne papa na fa na emum bia na mo kura no adwuma sem ene be bia mo na mo ne nam ene bia se meka se kura akafo aye twe mo ne ade ade na obi hu se enye mo na mo papa yare a se ni mo yi na ma na emu ahoto na nye de eni ho se mo anya ne sa ade a obi abe azumu se bi mo papa de mo ba wiase ana mo yi na ma wo ne bremu na ene na ade bia meka no se ye be wo ma be boka hwe wo mo na se ba se yare no mo so emfi ye dia ma na ne mfa so wo so se investor ye mamu ye dia enye ne ya o ja se nti mu na mo betima mo ye hu se ente sa etoda na ye program a wo se go ai ye frema mo de mo tie obi a na mo ka de mo pe ye frema so so mo mpase mefa nti ye beka de ye pe see because asem no ye tie ya GND a kanye se ye fremu ye nyin nti ana se ye mu amofo no edu na ye fremu se mo so meka mo de na ya me hu se oh sa de no kura se de ma me si kan no ente sa
Say bi ma bi kura na esi na say he enti mo respond kwa asi aba no ye nyina ya bedwafo betena se enti mo ye hunu ne sa dia ana ye so be ka ye pe ye tan ye pe wi o mo de ja o mo ti radio no so ana mo keka ye ngeka nkwase asem na aba na ye ka ye ngeka nkwase asem nti mesram mo de ana mo peke call na mo so mo nkyire mu mo so mo adwenkyere mo ade bi wo bi ano na 11 million abro afiria ene sen nsuo nko akra entimi ntonsu 11 million ntonsu 1 year sinsuo ma benum 1100 ade Mon fa say na mo kura mo ye yi kura 1100 she papa ya woda maame a oko 70 years so ade wo pese buku na enti sese so watama papa yi dia ba beto kai mu no onim ba ku fie e wo ba be yi ne dia to ho se wo papa die wo so hwe de bia ekura mbo kam se de ne ko nzema ho wo de ne kwa he nzema ho ka se ho no osi ne fie kam de ne ko to won so obi ani ho no kan san kam de na kwa kusi na kam aba mbe nsuma betena me baby ma no na afre ya na n'ekyire mu die nti a hyire mu ebia na ya ho ewiase nyina na etie wo wiase nyina na etie wo mama he se ni papa hwe na se ni onya wonya 46 years wa me papa nim de ja medio onim aduane a media besi ba this time na me papa ne papa wu ya watonkra efre me se mi mbeti awia aseka wo mleku a wonnim dia me di ye ansa na me benyi bedu so at start enti nsamu no se mo ka na mo ahwe because me papa ahwe me ndi mi zo ya da wa me ma o na je sa ma wo for ma madam DM ma wo for me do 2 akọ SS me nye sika me sa do mo ato me papa amfa me si class 1 me am asem ya me ka chenya kwan le wa aka me ba kuma so direct na ka mama mo afre me papa mo bisa ze denti ana class 1 akọ wa mama nsi me papa me mama di wawu me enti wi ase no won so bi di yawo na se wo so wa nyu ni bia omo fi se wajimi me sa ma hwe me ma enti e ba de se na se me be yale da ho a me ba enti bi nka so be hwe me e dia me ba be hwe me because ma hwe no me pa chu o me ato e bia na nkwala wa nhwo mo wa wo mo wa nhwo mo papa se de wa aka se papa wo papa na di bia ye wo enti no ebesidan na wahunu se bi na papa wade aye na me se de wo se kasa kra me kasa de baba akọ me kasa de papa me ba se de wo se jaji asam ne de ye jaji asam sa wona wo papa ahwe ye wo bia ananse kese e ba ye woni awante se maami a wono ankasa hwe ne ma ne wa yare ye na ne baba akotam no koto ba akọ efi anim wa bra ne nua no woni ho me pa cho wotie bia na wantie bi wakate no bibi na ejeje wo sama me no so hwe ne ma na se wa hwe enso hwe se de na ne ma ni treat no mama enso ye nua ya free eti se wona wo papa hwe yes wona wo papa de adi wo wona wo papa de adi no sorry no ko tie ye kasa sese kwa nye asma yeguso aye kan se bia papa no kwa na ahwe mo a mo mra meka ne eno kwa yeguso aye eno so ndiza obefa na obejaje nte se de ase papa na ahwe wo mo ntina o mo so ja na sana obesa o chese ale ye kasa so tumi nkyere ye kasa so eti be kwase de osi kasa me kasa bia enim se bia ne mane ba ko na afre wa ye wa afre wa ye live be no ye kasa so ye be sere tiefo asem no utia ye be sere tie ba bia ye sha ase free ne tie se de ade ni si ko na sana wa be ma comment would you pay our papa do akom ba bia papa ya ye kana se me on fa nkola no nkosa pay na ti sem enti wo de aba ba ye ti se de ye sere ye be sere ma ye wo ma no asem wiye ye nyanti wo ma no asem ye papa wa hwa ye
Any idea? Any a watch how I get a son. What say? Papa for no or more. Yan shamano. At least I can't say, dear. Never to be a quama one on the bia me can say. Me said the Messia brave yasi we know. Me say, many animal fanch me. Romuti, but the bia me can dan corner me sister penny now. Now me say, Nana fache me. Say, Almighty. Ah. Not to be catch them say, you're not PNT in Kodiaka to your post office. Now, already Bressa or Bressa. Dakro, me am a trollete, and I'm the command in your baba, because on fan command. Ninya Badam so general mo be king kai. A return of friend was say, ye. And fall it away come papa. Let me eat it. E wo mama, e kwoswa wa mfimia but me be wie KTI, me final paper. Ma nanti free akwa atonsu bokuru. Free KTI to atonsu bokuru. Last up, ona ni fie wo. Papa test empoma me say. Ne yerete ekwan no. Me hwehwam papa, oso papa ni ho. Enso na papa tempo. O tempo ma mu hwe me. Na me say mama, dada na gira ho no, o se me say papa ni ho. Mama, na me dam ani. Apata shi ba bi won chon na mkotwa bi. Se me bu ma me no. Na me nya kwan wuram. But me du ho no, to aloko gate no. Kadala ma me ne be fa me hye. O man timi anka hwe en ma nwie KTI. Me fana ya menwie nyame ya madom ni say na me pon anopa no a awia na makọ adwuma mu papa bi oso mi mu o de me kọ bodan so o kire mi we ena ma mi hu na adwuma so no we nyina nkomra san asofo ya te na na of julo so wow ya na ye tunkola ne fo o papa nhwe o kwa na o se the fact so do ba wiase wo ye ja wo de ye wo fam de na onyame no ani ni ndili ana me sofo da dampa tu me foa na me yedi me start adwuma sika ba me nsem me tese papa yare a makofa ni fira tonsu na me de na ba adum Dr. Adokofo former defense minister ona hwem papa da ko busa na wonu anu mo na wo na wo de na me nunu anu nyina ni ha na me de na ba me wi a na ma yi sika na me de ahyam papa ta alokokuse me di sika ne hye wa sofo no osu ti da bia na ma nsem ma olumasu nyame ya madom se o ma ewuo mene ne ti ho se minim nipa wawu odame na so se ni fie ye di nkomo ye di onkasa se no wawu so ye nua mema ye besra mu one eja one hwemo ye de sa na ye befa because fa mo mfa ni nyina no signal mo di kire wiase nyina ne se papa na hwemo very good na me maame nsem o ka kire me se me di akira ka me sofo futu nka manfa ko te bia papa de maame ko mu no edifa ba bi no e matan no ensem a kwan papa fa so ja no treatment o de ma no wo ye nipa e be ya wo ya baba bia duru de yesre ne se yesi wo gina wo hena nim kwa na wo soya yesi mi soyi yade se bia papa ni gina no wo de mummeye na doye ayo nyame na na ni mudi nyame no ana ne papa edi chese mu nyina mu beyi mani na abeto mo se wayi so no no nko ni egi ni se wo hwe ni pete sa no emwa edi yebesra mu momfa call no na monka mo side of the story ewiase nyina etie ye program ye eyemfo ajaje se awanwane wo mutie wo so wo man kasa wo bedu ba bi de na efene se we are kan se mu bi ma no kwa kasa wo se wasam kra na se mu ni na mu ni bi apa na ye obi kura be fato na come say ma me mo wo just no yesem no na de ye ni fia na nipa ebredo mu ayi ba ya abanti so fa bo wo o kasa akeke o de kasa na nipa nte wo ni oh debi ye be se enu amema no ye be sere mu wo ye ja na de ye me ya me to nya de me 46 years actually 46 years oh papa yi sabi wo be dane ato afena mo de dom be di machi ya papa ewu gasi asem nyanse o na se mu mfi de mama nyama jwe mbaba ya papa yi o na nyame wo kwa be fa so be san yare because munya yi manima menyin se busu apan kwa be pene some mra me sie papa eja mema no mema be wiaso so ye be sere mu mumi ntu ya hofo
yɛbɛsrɛ mo mum yɛntu yɛn ho fo treatment yɛde mmaa bi fa mu nokwasɛm ɛya sɛ yɛkɔhunu drɔse foforɔ a ne yɛato drɔse dada no atwene no ɛya drɔse dada yi noa na waworaa wode wo se wode wo nan ɛna ade worɔyɛ yɛ sɛ wayɛ aberewa hwɛ kwan a wode ne fa soɔ ɛne wakɔhu drɔse foforɔ wakɔhu drɔse foforɔ hwɛ treatment yɛde mmaa ne fa so yɛbɛsrɛ mo ɛmɛma no maba dwe sɛ mode mo yere no mpanyimfoɔ ɛfa kwanbɔne so no sɛ yɛ o yɛnte wɔ ma num asɛm deɛ barima yɛanhwɛ yi a sɛ yɛ na ɛbɛsie yɛbɛsrɛ mo nipa wo ne nabɔ bra ahyɛ abrabɔ ase no fine wo ne ne bɛtete mu a ɛne ne ntete mu asomdue so na ɔmfa akoma pa nkɔ foforɔ no wakɔnya obi ansi kwan sɛ pɛ foforɔ but dada no a ne nabɔ bra no kwan a ɔfa so ne ntete mu no yɛnyɛ very careful na yɛanhwɛ yi a ɛmɛma wiase wɔ ɛyɛ mmaa no deɛ o ewiase nyame bɔ yi ɛyɛ mmaa no deɛ yɛntu yɛn ho fo maame das okay Mr. Bedasi ha ya akwa 87.9 FM and I feel when your TV course na eba no dose papa ya befa course wo dey fa message bra na yenkai amount 0245301462 my young crop na many abema nkodi nkomo ewo casco ya na de Pasco herbal capsules aba bema na young crop. Oh, okay, all right. Into your bet for ne ahwefo nyina say ode radio station no ato Akoma 87.9 FM na TV no enso so eda onua TV. It's way a Casco Herbal Limited. The producers of Pasco Herbal Capsules. Yes, a drawer. And then elboa amanfo bebre efa ye na pomden ho, especially yen liver no. Yen liver no de bia no ye boy yen liver no ho dawro. Say yen liver no de one of the vital organs I we ni pedwem also bia manani ekɔ ho obrɛboɔ no enya gye ne ho sɛ kima ade a ɛde bɛba no enye papa ti also bia manani ene na adwen ene ne apomden ho ɛyɛ ade a ehia ne yie pa because o liver no very sound a ɛma wo apomden nyinaa so ɛyɛ bɔkɔ ma de bia no yɛta aka sɛ brɛboɔ no ne functions anase ne role a play ɛwɔ yɛ ni pedwem no ɛbɛbro over 500 functions. That means that enyoma bebre ekoso wo ye nipadwe ma a brebo no na edimu intintiman. Nti se brebo na pomden enye very sound a enyoma bebre eka echi. Iti bomodin na visit any chemical shop and as a pharmacy na kope Pasco herbal capsules. Unya onumie no anopa ni no anwumre na aboa na esiesie obrebo no na ma wo apomden no aye boko amount. They be talking about immune system. So nipa wo immune system be stronger. It depend our liver no so. Liver no they produce a dear friend say immunoglobulins. I don't know responsible. Say ma wo nipa wo nkwamo a wo mu no ho aye den na omo ankasa etimi ako atia nyarewa ewo ye nipadwem. Ti eduro ne de bomodin ne kope bi eto ye de numbers ne so etu dwa ni asere se obefre numbers no na one doctors edi nkomo na mchwechwemu bi a wo pe ana ekwan a onsa ebetima afa so aka eduro ne bi no onsa etimi afa so aka se de be ya ebeboa na wo apomden no ontoto na sekra nti numbers no 0557 45 35 79 0557 45 35 79 and now 0501 45 92 55 0501 45 92 55 it's when your numbers no anytime be our friend doctors ebetimi no edi nkomo na eduro no onsa etimi akabi na aboa na eduro no eye anwawade bebre ewo amanfo abrabo mu ti ebe share testimonies kakra testimonies are so far omo afa no ababedi adanse atwe ye maame baako a o tech na ne apomuden no enkoye kakra ema no no okọ ayaresabia ana doctors catch ne say strade aba betare ne brebo ho tintimi ma brebo no enye adwuma said they was etimi eye. That was about 2 years ago, but doctors na draw and ye say oh mommy ko fie na hwe wo adidie yie ene enwoma a oye eye na bibia be fine. That was about 2 years ago.
nti wampɛ ano akyiri kwan nti ɛwɔ ma me ne di nkɔmmɔ didie mu na ɔbɛyɛ sɛ ɔwɔ ma o feel some burning sensation ɛwɔ ne yafunu right aspect no nti ɔka kyerɛ me anam sɛ onipa aha na obrɛboɔ no ɛwɔ nti sɛ wo experience some burning sensation wɔ hɔ deɛ ɛwɔ sɛ yɛhwɛ brɛboɔ no apɔmuden ansa na ɔde bɛtum koraa sɛ 2 years ago no doctors ɛka kyerɛ sɛ sradeɛ ɛwɔ ne liver no ho nti ɛbaa saa no na mema no kɔyɛ liver function test ɛbaa the enzymes were so high na before that ne mpo koraa no na odidi a asɛ n'anum ɛnyɛ ne dɛ n'anum tae no nwono ɔno so a oni malaria oni typhoid but na ɔtae experience that ɛwɔ mu so a na ne bo so ɛfono no nkakra ti na mesama no kutwa scan na ɛsɛ brɛboɔ na yɛ enlarge kakra a impo I enter into the stage of liver cirrhosis stage 1 nti na yɛ ade a na edidi ekoma get worse nti ɛhɔ na mede no ɛto aduro no so ɔnom yɛ for the first 1 month na mesa ɛma no repeat labs liver enzymes na ne nyina ɛwɔ soro no ɛhyɛ ase na aba back to the normal range scan okotwa yɛ no how enlarged the liver was no na nso ɛso ahyɛ ase ɛte to ɔtoa nduro no so ɛnom no for 3 months ɛnɛ ne apɔmuden no bibia ayɛ bɔkɔ ama no aduane a no ontimi ndidi na num ana ɛta ayɛ no nuru ne nyinaa afiri hɔ ama no ti wutie mi ana sɛ wɔhwɛ me wakɔ ayaresabea doctors aka kyerɛ sɛ ɔhaw ɛwɔ liver no ho aduro baako pɛ na ohia Pasco herbal capsules asɛ lab reports ne ade no bibi nti yɛntimi mbe show ne life ɛnsa nka yɛde ne nyinaa bɛtu badwam ama ahwɛfoɔ nyinaa ahu nea yɛ talking about the before and after nti aduro no ɛbɔ adwuma yie paa ɛntena hɔ ɛma o liver no ndum pɔmpɔn so a doctors ɛbɛka kyerɛ sɛ o liver na yɛ cancerous anaasɛ o liver no ɛfeli ɛduru that stage a sometimes ɛyɛ ana ne reverse no ɛyɛ very difficult ti enei na wo apɔmuden no ɛyɛ okay no bɔ mmɔden no kɔpɛ aduro no bi ɛtɔ de bia ya na meta aka sɛ brɛbo mu ɔhaw ebetimi ne was stay for several years close to 5 to 10 years and so na enda no ho adi because we live and mu no ye wade bi e wo ye ni your friend say pain receptors nti yawa yɛte ɛwɔ ye nipadua mu no ɛyɛ nkaebɔ a wokɔ ayaresa bia doctor no inform me no ɔhaw a wokɔ mu but ye liver no saa nneɛma ne ebi enim these pain receptors na ebi nim nti sɛ ɛsɛyɛ a ebetimi ayɛ din wobɛnante akɔ aba but the time some signs and symptoms ɛbɛhyɛ ase sɛ ɛda no na about 60 to 80% of the liver no kɔ dada nti ɛnɛ no ɛwɔ sɛ ɔma wo na ɛyɛ ntia wɔ ayaresabea test bi wɔ hɔ a wobɛtimi a the whole year about once or twice a year also wotimi run some labs na doctor say check wo liver wo kidney ɛne saa nneɛma ne nyinaa na biribi ɛsɛyɛ a yɛtimi ahu ne ntɛm ɛtimi ama wo aduro ti bɔmmɔden na kɔpɛ Pasco herbal capsules no yɛ maame baako so ba bedi adanse a ɔno no diabetes ɛne hypertension aduro no na wanom akyɛ paa but no say the sugar level ɛne ne hypertension no ɛntaa fam to ɔte sɛ yɛbɔ aduro no ho dawuro na yɛka sɛ onipa nsu a ɔbɛnom aduane a ɔbɛdi aduro a ɔbɛdi ɔbɛnom no ɛkɔ onipadua mu a brɛboɔ ne breaking it down na ɛyi mu ahoɔden de ama onipadua no di sɛ brɛboɔ na pɔmuden no ɛnyɛ sound a wobɛnom aduro no ɛnso results a ɛwɔ sɛ wonya wɔ onipadua mu no wontan nya to ɔte yɛ no ɔkɔpɛ Pasco herbal capsules no ɔnom mmienu anopa mmienu anwummerɛ na ɔgya about 2 hours to 3 hours interval between the orthodox medication ɛne Pasco no afi ohun sɛ BP na hyɛ ase ɛba fam sugar level no so a ɛba fam ɔfrɛ na obusa sɛ doc na aduro no ɛyɛ diabetes ne hypertension aduro na na yɛse diabetes na emom onom yɛ no asiesie brɛboɔ no ama sɛ no bibia brɛboɔ no ebe receive bia no etimi breaking it down ye eyi mu ahoɔden no de ma onipadua no ti onua a wotie me bɔmmɔden na kɔpɛ Pasco herbal capsules no onu mmienu anopa mmienu anwummerɛ na mboa ne nsiesie obrɛboɔ no numbers no yɛde to dwa biem 0557 45 35 79 0557 45 35 79 and 0501 45 92 55 0501 45 92 55 the phrase is here na any doctors ending komo na aduro no yabo ahwete Ghana afa na nyina ba bi abeko bia no obenya bi impo yennuanom omo wo amanone ni nyina na aduro no ye sende ed komo omo isane say FDA for Agiatum na Center for Plant Medicine Research omaye omo hwehwe mu de omabodin krata team so say onipa wonom a emfansunsu aso boni bia embre onipadua no inti aduro no ye sende UK Canada US Italy nyina no ye de kɔ ba o Ghana okɔ Accra
Ukashin Drug Lane, Hallows Herba, and I say Repass Ventures, a drone benya bi ho, and I say Achimota Mile 7, Casco Herba shop, I know a Yankase shop, a Achimota Mile 7, and I say Kofuridria behind the Jackson Park, a horse benya bi, into one more pay to the go chemical shop, and I say pharmacy, Okoha benya bi, Afe Ashaiman, Ekus Pharmacy, any house of drugs, La Paz, OP Pharmacy, in Sawam Randy Pharmacy, Suhum Tony K Pharmacy, in Koko Anti Ankubam. Mu Kumasi hanso so a visit Fred Mens KO Misty Herba, Colinac Herba, PFA Pharmacy and so Watafo, Danny Herba, Rock Pillar Herba, so for lines so Tenatet Herba, Honina Benyebi, or more Mutie and almost free or Boase called Boss Pharmacy. A fate Takwa was a bidrofi, Cape Coast, Salamat Herba, and I say Busi Pharmacy, a fate Tamale, Zoe Herba, and I say Socrates Pharmacy. Takrarin and Potem, the Biane Casa, these are Galamsey pronaries. Galamsey no essay in su essay or by ye do you want these chemicals no with time no. I feel require sabia doctors or how about liver home bedroom who I want to say na as a result of all these things. In Takrade form, Mom visit AA Mensa say Charles Pharmacy, Kojokrum Pharmacy, a hunina no a drono ubenye bi ato. It's a bomoden na kope a drone bi ato. He Pasco Eba capsules. Ghana, Yanka said be draw crojen, yan farm bro for grow beyond frame. Bound no ma is CC or Brusono, ye numbers and a 2 jabim and ye detrato. For numbers no, not any doctors in the income 0557 0557 45 45 35 35 79 79 0557 0557 45 45 35 79 and now 0501 0501 45 45 92 92 55 55 0501 0501 45 45 92 92 55 55 na Pasco herbal capsules ebeda ahwefo ne nyame insha papa familia bema bomodi a se ene obema onase aye hare na wakope Pasco herbal capsules no ebi anomo na atumi aboa akwani asanyina eso emo brebo no eho ban aha ya Akoma 87.9 FM na fe oni TV Akoma mu nsem dwumadie no eno a na wo hwe na fe utie no ekua ase papa ima omuma me dwala papa ne mma no enema omo aye no die omo ma me dwala omo a omo gusu ye ne so die omo akoma edin papa omo akoma edin o papa anhwe wo a na se wo de wo ba baabi a esese wo firi wakoma mu entempa na wo ba beka emirika ne ntem so no obi anyina baabi a mo me sobo se ne emunye enti baabi odu beduru ye no ene samre no emunye enti ye fra wo na se wo do kọ baabi a na wo ye ne ntem na wapia aba na mo ba beka de wo ho nyina na mo de akire se o se de obi ani abere ya wo ka ne die enti eduru sam pempen so a no beka me papa wan fama nkọ baabi a o school kro mfa me nkọ wan fama nru baabi a mia me modern bo se kra de medium po eden san chechire mu no na ye peye de afiri obi a ho efiri se samre se abrabo no nkọ yie ma wo a wo ye de bibira wo papa die untumi fa bi mbra wo papa enni enti ye ntumi so nhya wo den se mo nkọfa bibi mfiri baabi se ya na se bibi se embra na ye nhunu de ye be ya ye de afa ho ebia esese ye kọ na asase no baabi eda na ne akọ akoton se ne asase da ho ne aton ne ye da behwe ne yare baabi e behwe duro no na ne nyame beto ne nsa afre na no ato ne nsa afre na ndi ono aneto na ade nti ho de anya mo asem a nti mu de wo na mo ba be ye na yi afan mu me ye na yi a abusua ho on bepe baabi akora ne kama na samre ya ye fra mu ya obi eyi nani obi eyi nani obi enfi ye obi enkasa ye na mo di ade so enti se ato mami so mami ne hame mami ne hame se wo be yi pa mo papa enti wato ni punum ne nipa da se ni se obedi do hwere nan edu ene se na wo be kono na wagya ne nan de agu ne ho ana mami panu eti se na se wo ko pepa ene ada mu ho ne mobo e de ya ene ma ha adwen ene wo betam na wo na kwa akomo mo ha se kwa woni ba bi omote wa woni ba bi omote ma kwa manfo frefre wo so bra wo de ma yemi ahoma no entum
na yewi a the second case na trust because case we dey ebia na obi kura enim papa yi enim ne ma no ne kwaye ebia na obi kura wo ho a wonim omo history kakra bi obetumi aboye kakra nti no yemi a o man ntum 0322498035 die nti na ema no ususu se omo emfa course no enkyire mu die nti a omo ntimi emfa enkyire mu omo ntumi mehwe omo papa omo ntumi ensend sika so omo ntumi kura maybe adwuma so omo kwane a omo ntumi ensend sika 0243114497 and 0322498035 within baby akasa Pasha me doing the Gladys make a sesi kaswa Gladys here tio me pacho papa na sem na mpese me kebi kaka chenkola no me pacho ne me kacha ne mane se me srom wa de papa na ye no omo fanche no no mu ncho mo chi me sho mo papa because eja yeja dan ya nimpa fum nimpa nti bia papa na ye bia omo fanche no mo fa ko no no mo nteche se mo ye ben enchire mo because me too me mama ne me papa wo 5 wan hwe ye mu bia me mama bre ye pa de hwe ye enso na me mama ni wo wu ko but me papa ti ase na so me papa oyare a ofa fon de frame me nka se me papa nhwe me nti me so ne nhwe no that's pa we dey baby akasa me pacho jumu TV set the mama why wadaroma we dey baby akasa free so now I'm afraid for ne bad ne so ma memfa summons enram yewia na ma ba be pick course na ka me pacho se yewie na me fa course na jumu TV set no volume no jumu no ansa na wa frɛ ne makasa ma me fa me ram yo mama me da wase ewie ni akwanya odi ama me na me de enchia hronkon so efri Pemsan Company Limited a kofa by Dr. James Amoa enchen de ma yahwefo nyina sabre Dr. Semimbisa se wa wo hwe ya na wotie ye no wapomuden etesen se sei no se de weda no aye no eya na mu onwunu nti eya eta de nyare wa hodo pii no a na eba eno nti na doctor enam ne nimde so akwakofa eduro nwanwaso de aba adwama so eduro ameka ho asem yi ekuta nnuane nura hodo pii neuroprotective properties ahodo pii no na ahye ne ma sanso and phytochemicals ewe aduro yi mu na ade ba akwa eno so wa aduro ni mu a ama aduro no eweke wonders endorphin na endorphin ameka ho asem yi no ade bi a etumi oyaw pa ani ntibre bi a wa wo behunu se wo nipadua no enko wo yie asa wo nipadua no enam oyaw shrunko bi mu no mesra wadaroma Nsem so bomoden na ma wonsa enka Siemens Vital Herbal Mixture and any capsules ni bi esanse se wonya aduro yi bia ebeboa wo ama nipadua no pains bia experience no eno nko na betumi ayi afri ho edi ama wo a ebekwa a one thing kabim Mr. Wadaroma sa wo honam ba bi ya wo ya wo honam dodo na wo de da ne da wo de wo ho atoto painkillers ahodo bi so a me pesa me ma wo te ase se painkillers na wo de wo ho atoso no ayo nanso enkosi da ben esoso ano keke ne dia ma wo ekwa enche ebesa aba adenti na wo fa wo ho ento Siemens Vital Herbal Mixture and any capsules ne so na emmoa wo Mr. wo de wo ho eto aduro yi so a ebeboa wo enam ennuane nura ahodo ahye ne ma ene endorphin na ewo mu ninti no ebeboa wo pa na ama wapomuden so etumi akonkan ene nti mesrew wa wotai ehunu sa wo de general body weakness asa da ne da wabre waposo nyina ye uboho da bia wo de wonko na waposo ye wo ya eduro no Siemens Vital Herbal Mixture and any capsules and a make come for a diamount. I feel be wa no so ne de ye set de bia no ne nsa ene ne nan ayetitiri or jene ho a enje edra make come for a diamount wie Siemens Vital Herbal Mixture and any capsules wunya bi na se wono mo a ebeboa wo pa ama won nsa ne wo nan no a ayetitiri no ne nyina so etu atwa ekoba ni say ya poor blood circulation na ekoso woni padua ni mu me kire se wontini no ana wo veins no
emu asisi ɛne nti ɛba ne saa ntumi mma mogya ɛnni afuru sane yie ɛwɔ nipadua anim sɛdeɛ ɛwɔ sɛ ɛyɛ no na ɛba ne saa nso a na ɛde stress bi aba abɛto akoma no ɛne duro bɛyɛ ne akoma no yɛ adwuma no nyinaa so wobɛhunu sɛ akoma no etete ɛsiane sɛ ɛnya mogya no a ɛhia no to pump to all the vital parts of the body nanso sɛ wonom Siemens Vital Herbal Mixture ne capsules no a ɛbɛboa ama wo ntini no a emu asisi wo veins no emu bebiebie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wakoma no ebetumi abɔ adwuma yie na apɔmpi mogya na akari mogya to all the vital parts of the body na wo nso so wade wo ho afiri titiritiye ho ɛsiane sɛ titiritiye wɔ hɔ yi ɛɛya ɛtɔda kora yɛ animguaseɛ sɛ sɛbi mpaboa ɛhyɛ wo kora ɛfiri tɔ a wankasa no wowɔ ani nanso no ɛnam sɛ wo nsa ne wo nan na yɛ titiritii na wonya atenka bia nti no wonhu mpo sɛ wo mpaboa ne da hɔ no gye sɛ obi ɛna ɛbɔ wɔ amaneɛ ansa na wadwen aba wo ho so ɛno nti ɛna me sɛ ɛntwɛn ɛma ne nyansa wada roma kɔpɛ Siemens Vital Herbal Mixture ɛne ne capsules no bi na sɛ wonya aduro yi a wabɔ mmɔden afrɛ yɛn ɛwɔ numbers a yɛde bɛto dwa yi so na wonam saa kwan ne so ɛne doctors no adi nkɔmmɔ saa berɛ yi a mekasa yi a wobɛtumi afrɛ ɛsiane sɛ doctors no ayɛ krado de ama wo wofrɛ a wɔnom bɛboa wo na wakyerɛ wo dosage a ɛwɔ sɛ wofa kwan a wobɛfa so a wobɛnom aduro no na afei nneɛma bi a ɛwɔ sɛ woyɛ ka ho nyinaa no wɔnom ɛnam saa kwan ne so ama wo ho nimdeɛ no numbers no ɛyɛ 0500 888890 ɛna afei 0500 888830 mesrɛ wo numbers yi a yɛde ato dwa yi bɔ mmɔden a ne frɛ nsonsonyɛ a ɛwɔ mu a ɛyɛ 30 ɛna 90 nti mesrɛ wo sɛsi ɛyɛ a yɛkasa yi wobɛtumi afrɛ na wɔne doctors ne nyinaa di nkɔmmɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nso so wobɛtumi afa wɔn ntoma pa afira ɛwɔ wapɔmuden ho obi wɔ hɔ a ɔno nso so ne deɛ ɛyɛ sɛ ne ti fa ɛpae ne paa kyɛ sɛ ɔyɛ ne ho hwee a ɛnyɛ yie osi ne tiri ase ɛyɛ asɛm ɔma ne tiri so a ɛyɛ asɛm ɛdwo a mekamfo ɛde ama wo ɛyɛ Siemens Vital Herbal Mixture ɛne ne capsules wonya bi na wonom a ɛbɛboa wo paa ɛbɛsiesie wo na afei wo ti no a ɛtaepae wɔ no ne nyinaa nso so ɛbɛgyae ama wo nso so wade wo ho afei me nuanom maa mo nso menstrual pain anaasɛ menstrual cramp ɛtete mu wɔ mmerɛ a sɛbi makɔ mfikyire anaa mabu mo nsa no mo nso mo die nie Siemens Vital Herbal Mixture and the capsules and obapa ebeboa ama when it's that time of the month sabi ewo semoje fino ebe free ya ho bekono so wonom Siemens Vital Herbal Mixture and the capsules no ebeboa na epia sa moje fini nyina ba monten enye sa Mr. Obisa ho ma me say semoje fino entumi ama monten na eka nipadua ni mu a ɛdeɛ ne bɛsie ɛboaboa no nkakra ɛnkyɛ wobɛkɔ hospital doctor say ɔyɛ very sorry nso wanya fibroid na ɛno nso so akɔfa ayamhyehyɛ bi ɛde aba abɛtoo so ɛno nti ɛna doctor say ɛnkyɛn ɛma ne nya nsawadaroma bɔmmɔden na ma wɔn nsa ɛnka Siemens Vital Herbal Mixture ɛne ne capsules ne bi na sɛ wonom a bosome no ɛso na ɔbaa pa ɛwɔ sɛ wobu wo nsa a wobɛbu wo nsa afili a ɔyɛ obiara ni akyire wei akyire din wa sabi wo mogya fi no entumi ma no ne nyinaa bɛba ama wɔn nso so wade wo ho ɛwɔ mmerɛ a wakɔ mfikyire afei me nuanom mmarima ɛne mmaa no a mo nso so low libido ɛtete mo no mekyerɛ sɛ mo a moatenka ɛwuo low libido deɛ ɛnyɛ ade pa koraa wada bɔmmɔden na ma wɔn nsa ɛnka Siemens Vital Herbal Mixture ɛne ne capsules ne bi na no nnɔmma yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nkwamoa no a ɛwuo no ɛbɛsan so anya nkwa nkwamoa no ɛbɛsan akenyan ne ho na watenka no a ayera akɔakɔhyɛ baabi no asan so ababiem na wɔn nso so wɔnam saa kwan ne so ama anigye mapa aba fie hɔ mesrɛ wɔn nsa ɛka aduro no a bɔmmɔden na frɛ yɛn ɛwɔ 0244 718 557 ɛna afei 0241 604 702 mesrɛ frɛ numbers yi na ɛne yɛnni nkɔmmɔ ɛsiane sɛ yɛdwere mo ho na mapɔmuden ho hia yɛ nti no doctor ato nnuro na pete Ghana ha fa na baabi a ɛmpo sɛ wɔn a wɔwɔ amɔno ne nyinaa no yɛyɛ delivery ɛde kɔma ɔmo nti mesrɛ wo a wɔwɔ Kumasi ana wowɔ Ghana ha baabi adeɛ wobɛnya aduro no bi ɛwɔ all pharmacies and herbal shops ahodoɔ no wokɔ a wobɛnya bi ɛwɔ hɔ na wopɛ nido so pwanso deɛ ɛne Kumasi fa w'ani akyerɛ mu ɛwɔ PFA pharmacy a ɛwɔ Tafuni Road Junction wokɔ hɔ a dodoɔ bi a wopɛ bia no wɔn nsa ɛbɛtumi aka ne wɔ hɔ san so ɛna Colinac Herbal ɛwɔ Ashtown afei Freddy Mens ɛne Rock Pillar Herbal so ɛwɔ KO wokɔ hɔ a wobɛnya inu papa bi na watɔ afei Dani Herbal
nso so ɛwɔ KJTM room Arms Herbal mo nso ɛwɔ Abrepo Mr. Afa wani kyerɛ mu wɔ hɔ na wokɔ a wobɛnya Siemens Vital Herbal Mixture ne capsules no dodoɔ bi a wɔpɛ no wɔn nsa ɛbɛtumi aka bi ɛwɔ hɔ san so ɛna mo a mowɔ Cape Coast ɛne ne mpɔtam ne nyinaa no ɛyɛ Pina Herbal lokɔ hɔ a wobɛnya enu papa yi bi na wɔn nso so wodi ahyɛ wo how far afei mesrɛ Ashaiman downtown Techiman any Kaswa New Market for Ninano, Humble Mother Pharmacy, Aba Bibiemu, Ubenya enu papa bi na wonso so wakwakoto edi show apomuden na sa wudru enkran so dia okaishi drug lane honomo a Repash Ventures okwa mama Repash dodo bia wo pebia agan no obenya bi na odi amount mesra momon hya ne so maye say Pemsan Company Limited yeni herbal hospital bia ewo bebia na mum afei na enche nyankopon ya adomo a doctor edi nneoma egu akwan mu a enche ye de Pemsan Herbal Hospital no ebeba beso nyina isan sama pomuden ehohia yinti no doctor ede beba said ye baya ye nyina so ya pomuden ebetumi akonkan na afei mesrew eduro no sane ye kan ye no woto a bomoden na frɛ number sa ye de tuja no said ye baya ye betumi aboa na ya ma wahunu kwan a wasa wo fa so nom no ene ekwan bi a wasa ye kyerɛkyerɛ wo ka ho yen lifestyle ahodo ni nyina no ni nyina etumi kofa enyarewa ahodo pi ede breye enti sa wo fra na yetumi aboa wo ewo sa kwan ne so na monim dada nso sɛ agan de eye papa eno nti na mo boye sɛ agan a na ya gye wo so sɛ eto sen mama me da se papa na mame misa ye mame sɛ wo ba no abusia like onuanom na omo bua nkakra no na omo nim sɛ wo bo mama ne menti o me pa cho ane wo bo mama ne sɛ wo ba okay me da senti se de betumi akwa ahoma no so ada roma lower with TV set no na bibi anko kama odi ne ba bi akasa free hello odi ne ba bi akasa free me ba to me kasa free ka so a me ba to ma me na so ya besra one ma me na kasa na mu nyame enkwalano monche nka mombo mode se moda bua ma me na nkwa enyache na dia me akache me da se papa wo me odi ne ba bi akasa free Pacho friend Isaac Mensa because fi tema because mami nasemia aba horia yinyina yeti na yekebi in fact mo fra no ma yade yinyina yenu binum na yam papa no anti eri ahwe enso no yeyi omo ati aze me papa wan hweme na enso no ende bitumi muna ni sika mo de cheduane di nti no mo yes ade no mo yere o asase mo be fa asase paper mo yere nti mo ka some won bi so mo say o mo yini ko pin that time na nti me stress mo flan be bi o mo biara no mo hwehwe mo chi kwa na mo di asase no ni papers no na se mo to na mo di ahwe papa no kwa na mo to na mo fa hwe papa no corporate am be e sense so papa ye hwe abone so ye hwe me da se papa me nua be ma oh kafra went to me enyina so anche wodi ne ba bi akasa hello mommy hello mommy wodi ne ba bi akasa free ayo e kasa free so mommy okay mami ye tie me do yo me papa wa nsem dan so ni me ba ye hello pa charge so ka ye tie o pa into the kasa na miano ma o show me university ni ade edu ba bia mo po me papa na me a wan fa me anko class 1 no a obi dun fo na bo a me a me tini hu me din chiro e yare da ho me na mbe share no man share ni o de ye me papa me maame man share ni me maame de ye me papa me we nyinara wan share ni o owu ye no be tonight na me see me papa
na me nua no mo ba no omo ba se omo ba ye ni se omo ba hoho yi na si omo tumi asu me papa maame na-asị wɔ hɔ ụdị ne baabi akasa firi your family Mike make a free western of ya da masị ene mụ nkyerɛkyerɛ no program na me pɛ sɛ mu sɛ maame na ɔwɔ studio hɔ no ɔne papa no ɔyɛ ne deɛ na ɔne n'asɛm ne nua baa ne deɛ nkwaraa no sɛ yɛnim sɛ mu tie mu afidie deɛ ɛkɔ akyire ɔmoma ɔmo akoma mmra fam na nipa ho adwuma nhyira wɔ papa mu ne ɛna mu ɛna deɛ ho ɔden nea yɛka ebi a ɔbɛka sɛ ɛmfa ho nipa yare a yɛmmɔ no atimɔden nti baabi a moakɔ anaa mo aso biara ɛte yɛne a ɛkɔ biara no ɔmo ntu anammɔn sɛ asɛm bi wɔ hɔ kɔmpa ɔmo nhwɛ nka na sɛ ɔmo anhwɛ yi adaakye na ɛbɛdi ɔmo akyi no ɔmo nhu ne yie ne da mo ase nso yɛda ase papaapa ɛne wadwenkyerɛ 03224980350243114497 wode ne baabi akasa firi hello wode ne baabi akasa firi hello good afternoon yeah good afternoon wode ne baabi akasa firi me kasa firi assumption so your papa yeti na de wona se nkora no omo yo mo papa no omo anya de nti de be ya na se de to menu na ka ya na se mo hwehwe nkora no no mo nje fie na people no lot na people no no mo ntono mo fanhwe papa no me da se pa we dey ne baby akasa free hello yes so dey ne baby akasa free me ba cho kama ko se be di mlante ni ko ku beti abo me ka se free se hikalo mlante ahine yeti ya no otu mlante no yo mama of course de me kan nyina ne se ajanom en be se de ajanom ye ya anka ye mu bi mpo ye hwe ye ma ana te mpo ye hwe papa ba nya me tie me papa hwe me na me ma me na hwe me so me papa me na me be tia no ho e papa yare ye me twi moja ma no owu ye me gina mu ye na ye bibia e bi me se nkura no nse mo me hwe mo papa agenti na mo be fa ne paper yɛsi nsuo a yɛnyi mu nam yɛmfa mu nsuo funu ebi sɛ munim sɛ mo papa no mompɛ no bibia mompɛ sɛ mbɛhwɛ n'anim dea mopa papers no mna busua no maame hwɛ maame yi akyi wei ne ho yɛ mmɔbɔ sɛ mode yɛfrɛ mo kora mohu sɛ yɛfrɛ mo moakatela no nti deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ gyamegyameka papa no te ase wɔwɔ tumi ɔwɔ ano tumi kasa sɛ nkora no kɔfa ne papers a yɛnkɔ da ne asa papers no na yɛntumi yɛntɔn na yɛmfa maame no nso nyɛ bi na ɔmfa hwɛ papa no na ɔno nso wɔdi akyiri a obewu na sɛ nkora mmɔbɔ nti yɛbɛsɛ mommoa no na sɛ nkora no mma monkɔ sisa asase koro no ne papers no na montɔn na maame no nyɛ bi hwɛ papa sɛ deɛ ɛbɛyɛ adaakye da maame no nso n'ani ɛnyɛ no yɛyɛyɛ meda mo ase ne kɔmmɔ bi aba nso yɛda ase wode ne baabi akasa firi hello good afternoon yeah good afternoon Pacho mami ye ya o kasa o TV free ni no pa ni no ni ka ko ni na ba ma no o de o bi fa no o be ka chiro me papa no ba no nse no ai me se ache me 3 years no ha no ka no na be no abre pa no madam no nada o nkwala no de show mu fiti o nkwala bre mu no eye juma ma ta so mu ni no mo mami fo no mo ye de en o kika nsem to mo shin sanu a no nkola no so no mo fa mo mami asem ebu a ni ye mbo ni akoye mo bo o mo hwe o mo ye hwe ma u kansem kura wo ji nti mami no de ni no pa u bi sanu a o be ka kire o se bra no o ta be ni na be ma no no ayo no fi ho no ono ho kasa maybe I there, Francis are there. Hello, we didn't baby akasa. Hello. We didn't baby akasa free. Ayo. Mommy, me pacho.
nkwala yi papa yi to ase a ɔmbɛba bɛpere agyapadeɛ ɔmobɛba bɛpere agyapadeɛ na maame ne ma na bɛn mu ɔnhwɛ papa no akatua no ɛda hɔ ma ɔmo ɛda hɔ ma ɔmo daakye na ɔmo nhwɛ ne yie te sɛ neɛ nnɛ me nuanom ayɛ mmɔbɔde nam hɔ ɛnɛ ɔmo ne mepere agyapadeɛ no saa aware ɔmo kɔ wareɛ nyina papa nsa nim ɛnna awareɛ no nyinaa gu ɛyɛ asɛm badam ahoma ne so ayɛ hyense ma menkɔ na me ne nas nkɔdi nkɔmmɔ ɛma werɛ ho mekɔ aba sisi a na masan aba abɛfa wo course no because ɛnɛ ɛma ɛyi afotuo ɛna yɛ mmarima no yɛnkunu nom no wɔnom so papafoɔ no wɔn so hia afotuo paa bɛmɛ na Mami. Mami mu akra ba. Mejo so mami. Obade adum kura. Papa family mu e go mask. Yo mako meda wase na machia afefo ne atiefo nyina mosomfo doctor na neni NASC Scientific Herbal and Research Clinic and amoti enkan. And many age pa se wanya akonya na wo hwe yen because dwumadi chenchenche bi ekoso a ye pese afefo atiefo na obi biara o te enka no wode ne ho gi mu bi efa yapom den ho NASC de munim se ona eta tie ye no mo hwe ye no mutu na mamba ya so ye no edi adanse se ye won hyehyeye bi a ebi ni Ghana ha ba bia saa hyehyeye no ena odumfo bi abeboa ye se ye nyema Ghana fo nyina de se wutie bi amepese wutie asem na mebeka ni yie enei de bia meka asem message su bi mu eda se ayaresa betimi aba nanso ejina hwehwemu papa so ade nti na meka sa se ka se doctor bi ade hospital bi ade a na ekire se ansa na doctor na be mu oduro na wamo aye hwehwemu bi efata ahwa de kwenti a wohu amane ewo nipadua mu na ade ba ko aye ndo kure ne se nhwehwemu a ye yedi ho yare ne bo ye den pa enei doctor twema wo se ko check your liver ko check your kidneys yen check wo ye mu nuema nyina na yen hwe de ekoso di padua ni mu a ne bo ye den pa yi wantu akura bese 3 million anase ne trend Ghana city ubetua sanso ne doctor ka se epese ehu ade kwenti a wo hunu amane saa wonu no saa ho nto tie enkoye lab akodo bese 10 eno de woka ebuburuja nanso ye wanhyehyeye bi e wonkomo ya meni wodie no ho de etwato ne se akomayare ne ku nipa yie pa na se the number 1 killer disease eno nso doctor se kotwa ECG na yan check hwe se de akoma no esi ya adwuma yi a eno nso woka bebre na mum tie ensemo ya meka se enei wa wo hwe wanya akonya se obetu anamo no edidi so ide tu anamo emame abusuafo mpese meka bibi kakra bi fa akoma ene ho ensensem ho medinka ka se akoma yare number 1 killer disease na nhwemu a kire se dodo edipa bebre ho no ma omakoma ene ku mu free wiase but omo hu da nanso asedan ka Nyankopon se obi hwe mi obi tie mi na koma no enye adwuma yie nanso na adwene ma ne ho so enti me fa akonya we su na maka no ma hodo bes enum asa wotenka woni padue ma obehu se akoma ne nya adwuma yie de di kan no eduma bia wote se akoma ne bogidigidi pa na ajai ebosa na ajai wanhwe ya beka se eye normal nanso wantu hu ana mo bibia betimi asi de to so bi do ne se no mo pressure duro se de oba hospital yetu ye homfo se ye no ye pressure duro mfa manage pressure no why ne saa nanso still obe check your pressure no na de bia ekosoro eche se wanhwe ya na ebe ha wadwene de to so mi ensani eduma bia na wonsare wona nyina aye chichichi pa ifi se ntini bi mu asisi moja ne ntimi ntu eni afusani yi ebasa ekire wo se wanhwe ne yakoma ne betime adu bone de to so bi mu ne se wonante kakra bi na wabre eduma bia anaju obiada nkwano wani guso eduma bia tum so honam nyina yo basabasa na wo hyehyew yebusa se de empo na hawa unhu ba bi kura problem ne wo ba wo tenka se nyema bi nyedai enkoso yi ne nyina timi kire se akoma na nya adwuma yi nei Dr. Tremon se koye ECG mamenka asem we wake up ya ekoso yi obi a onya akwan kobo obi bia no abusuafo ya nhye no so se ye check ya akoma no eno ne ye do koto mpa so de machine so wonsa no nan
ni ahwe se wakoma no eye adwuma yi ene doctor bi se koye ne se koye bra no onkyerɛ wo se akoma no yɛ adwuma yi na se nya adwuma yi a ukotua be se 300 Ghana cedis eno na nask se oba ye de akyɛw untua 1 cedi kura wa akoma no ho de to sumienu be ma ye betwa wo scan ahwɛ wo prostate adekrenti a wodunso anadwo ntentem saa adekrenti a wodunso anemu ye wo ya o mema asem nya adwuma ye prostate no enya ne na so ntie be ye de bonife ne prostate scan e de ama wo eno nso ye nyi usika bia hyɛno nso ma me sɛ yɛbɛsa check wo liver no kidneys ɛno nso yɛ ya ma wo for free hyɛno nso ma me biem sɛ ɔba a wotie me a wo prepare akɔwale no ɔsɛ wo check uterus anaasɛ wawodeɛ no na wohwɛ fallopian tubes no na wohwɛ sɛ fibroid bi ba ensuo bi abɛgyina wodie nim anaasɛ ade ntina wo ne bɛrima no hyia ne nsuo no nyinaa ba abɔnten na wote pain nti yɛbɛyɛ de bonifa ne pelvic scan ɛno nso yɛ ya ma wo for free saa na ya select lab maako 10 hana mpese utie ni ye baako ye syphilis hepatitis B malaria typhoid ye check u black group asa check u sugar ye be ye test bi agbonifen H pylori eye infection na ode ulcer eba no ni nyina be check na busuafo test ahodo ma bubosu doctor bia ka se koye bra ukotua tete wo be se 5 million eno nso ye free ye keka nhwemu a program we ndi ye ma for free no yinya 15 million eno ba untua 1 cedi kura ye ya ma free adwene di ache ni se ebebua ye doctors na me ehu ade kura haw na wonso ho haw ebre ye hu haw no watimanya sika kakra e de ato aduru enti mede number ne betu dwa no wafraje special code no o ban hihye ye wo honi o card e 50 cedis consultation e 50 enhwemu ni nyina ye free ye wo ya ma se de be ya obenya sika kakra de ato aduru na ohunam na da bia wa company achese wo to ase twetwem wani su brew wonya obasabasa wodun so antentem awone ma typhoid ulcer yade bia wotenka se wo ni padue mu no ehwemu na be kire yare kro na yatimi anya ho aduro e de ama ho atɔ we ebinsi Ghana ha ba bia da hyɛno so ma me se branches no eye miensa na wo Ghana ha oba enkramamu a ye wo typha ofa typha ka wo su besi o blue kiosk yeni blue kiosk no junction aso na abefa ba enkra ho na ye was painters abusianfo so besi o rainbow supermarket yeni e wa Ashanti region ha de ye okumase eye ahene ma kokoben usi station wa also kwanas fa number we sisi ye na mo mesere wade bi o fa number na fa manipa maako 10 tieni ye o na omo so meye hwehwemu ni bi na ye nhwe omo mo ho ntɔ efise si enya hu de ha wi a wo yare ne to ayede atwa number obefre no agye wo special code no ansa na me number ne betu dware yenhye no se program no nyame adom a Monday and Tuesday nyame adom o china Saturday ye nya adwuma kumasi mpode wo pese oba Sunday obetumi aba mana yeyi na emom program na nkasa ye Monday and Tuesdays enti wo gye code na family pa maako 10 no momra number obefre agye wo special code ne ye 0244 12 02 69 0244 12 69 afe 0243 30 72 76 0243 30 72 76 empenifo se asempa etia asempa ntetia nyina ne se de binsi Ghana hada na nas akofa aba ede na binsi da se wakɔ hospital doctor say o scan awokotwa ECG awokoye lab awokoye ho kabro 15 million doctor say fa scan show botom if you say ye pese ye boaw na ehu yare kura haw na ekabia obebone so aba wonfaso amen me say adu na wonom ne ye pa but onye hwehwemu hu ade kura ntia onum se aduru no na sa de kro no behunu ane boarding enti na nask se ya fa hwehwemu nyina ho ka wodi ane se o betua wo card 50 cedis consultation 50 kotwa scan e free kwaya lab ye free kotwa akoma ye free aduru tompo mamenka se enye force ye we di aboa Ghana fo me ma me papa bia ohwe me na wo tie me na wonum no free mresantene
ne ho ntɔ no ɛnam sɛ nhwɛmu a yɛde bɛhu adekora ɛha no onya sika nkɔyɛ nti ne ho ntɔ no ɛpɛ sɛ saa deɛ no nyinaa ɛtoa yɛ dɛ ɛtwa nti mede meka saa nyinaa ɛkɔ wei no program no yɛ Monday and Tuesdays ɛna yɛyɛ ɛnkran ɛyɛ Taifa ɛna Spinters Kumasi ɛyɛ Ahenema Kɔkɔben Kumasi mpo deɛ Sunday woba yɛbɛtumi ahwɛ wo ama na yɛyɛ apart from that deɛ ɛyɛ Monday ɛne Tuesday gye number wei na gye wo code mesro fa code ma nipa maako 10 no mo nsomra na bibia nko yi enti fa number na bra me de me ka sa nyina ekɔ awie no number na yɛ 0244 12 02 69 0244 12 02 69 number ofra me ana me no bedi nkomo na wagye code na nchechemu bi a me de ama on na me de me ka sa nyina ba wie no ɛyɛ 0243 30 7276 0243 30 7276 ma me nyam nhyira o ene watiefo nyina beda se papa aha eya Akoma 87.9 FM na fe Onua TV Akoma mu nsɛm dwumadie no eno a ɛna wohwɛ na fe wutie ma me peja omu kakra ɛfa ma me sɛ de tie bia no ye bɛhwɛ sɛ ɔmo ɛbɛyɛ nia ɛwɔ sɛ wɔn ɛyɛ ama wɔn so o sɛ mame wana wa wobɛto wɔn nkra to wɔn nkra unua bɛma ne ma no to wɔn nkra because metia yi no kwasɛm sɛ me ra hɔ to wɔn nkra baabi a ɔmo wɔ bi ato wɔn nkra wɔn hu sɛ ɔmo sɛ wa na ɛkasa yi Obe any che. Most of our queer crama, and I make a son. More papa, I bet to me so. More bar on, more catch them some more cook. Now move back. More my bio basis abby. So obey this so very dank. Monka hoshi. They say, or yare a drobian where they mano. No, so at home. Miss Minisica, Miss Mittehon. Sa enti ni America achira mo hane se mo modin se mo beba behwe papa da mo ba mo hwe papa no mo se na papa na ni age enti mo ma no no obusam sam wai we sa adwene no so enya papa ni anka sa me ko ba bia je se me tunu mo na me da ahye dem no akwa aba ba bia me ko bia me yale me ko hospital me nyo bia akra nso mi na mako hospital so kra we yare so me yale na mo yes aheye ti mo mra me hwe mo papa mama me hwe no be hu de me yemo ja mo se yo o so de kra hwe ni sisi won tumi wanyini wo kukuru wo ye wo kukuru no wo ye we ade ani ba boni se mo o papa so so wa o so wa o so wo ja mo hye Nyankopɔn sa o so wa adai na mo mani para ho sa adai o so wo ja mo hye Nyankopɔn sa bo hu de obeye mo Marco ewie mera ho pa mera ho ewie ye ni asem no ewie eni asem no enne ena mu hu mo papa sei na mpacho ochena mo so nso yare dawo o so yare dawo yare de ye isusu nyina na ye maame si hu yare fo ayensere no o se yensere yare fo se wunni na na wo maame nam na hu yare na wo kotwa wani ko be ne ba ko mienu bo se de me maame be si abo wu mu no bo se de obesi abo wu mu no ase wakowia ne sika na wo twa wani akohwe na akohwe ne bie mu no eno ho bro no obabo wa ma wankasa etumi wo honam duam na saa bro no ebi wo ha mitumi hwe me maame a na mebusa ante ne ye frɛ maame ante na aden o se hwe akora na wodie na hu kotani a wo se ya aba na misumi nyini na mi hu nse se de na me maame ka no ana me maame bɔ me no eye no kore unnim tena asem dabi unnim ochena asem abrante etimi yare akokore tumi yare
ewuo no obi etumi wu nti enye nwanwa wonam ho saa no betumi yare yɛte yɛ sɛ mmerante bebree ba wɔn yare nti woso wobetumi ayare bio na woso eduru saa mmerɛ na ɛyɛ aka sɛ da fam ɛna fam mo papa motumi akɔfa ne pepese da ho pepese anka yɛ bia sɛ si yɛbetumi agyina so aton fie no makɔfa mo de adwane kɔ nti ene mo papa na yare yɛ nti ene mo ayi na ato atwena beto mo se wa so tem ɛna mo agya ne ho na mo de ama no ɛna ne mo na mo ba bi ye fere wo ya we mfie ye fere wo ya we mfie oh yare ye mo ba ya ma ba akofo ya mo yare ama ba akofo se ya mo owu ama ba ba akofo no saa ne ya mo yare ama ba akofo ɛna mo ma mo se wa ne nia ye ne nkanta ọkasa nyinaa super hini no sɛ otumi ɛwɔ biribi koraa da hɔ anaa wɔwɔ ahoɔden bi a wɔyɛ adwuma bi anaa sɛ sika bi koraa efiri baabi ba anka ɛnɛ super hini no ɔnka asɛm mmra mɛfa mo papa o asɛm a mo se wɔɛkɛn ɔnka asɛm mmra mɛfa mo papa maame wɔyɛ adeɛ nyame nhyira no wɔyɛ adeɛ o 3 years bema katachie kokoroko sei abeda wo so 3 years ha wo yira anka me oba no na yesei na ni nua ba anka wo yira anka ono na yese adwuma we pa setema na bi wo ebu okwa no nsem oboa no mpa se time ebi wo ho no na oba ho kra be hwe no oh na oba be hwe no a nti wanya wodo ahwe awurade anim sɛ saa hawo no kora ɛbɛda mo nkwara ne so no kora no wagye mo we wada ne fie obedware o obesi niam o obetwitwiri ne si o omo ni sisi ni nyina wo ko iso sabia so sabia nya de so wagya ne na apete wo ko agye so okopepa sesa niam ni nyina na wo si oh o si semina odi bedware semina odi si niema de wode omo osie adan nti mu nwini ni pa ho kakra si eyi didie kura to nkyɛn a maako hwɛ saa mre semina wodi si niema de wode dware de wode so ho se de o si tia papa kan wo tia water bill more se de o si tia no ɛda kura be nyan nti wo hia detergent kakra bi yɛ dɛ ɛwɔ hɔ ɔbɛka ho ɛda be nyan adan ana mo ha mo se wa se okay oh enti mo ma bibi nka mo kakra ba bia mo wo bia ye de Awurade Nyankopɔn sere mo mo nturu mrika na mo mra mo hwe mo papa na mo papa so nya awe kyekere kakra me da se answer na evangelist bebe mo no nyame eya adomu a ochina na ye de me sister eto mpem me sister eto mpem papa be ne china na ye de me sister eto mpem ewo atwema twede but okay ono ene da so my sister Penny Janet Ade me de akosi ade se me papa de ne mani nyina no eja ade kwaku ade nti my sister Reverend Mrs Janet Ade yeta friend no so for mame na me ya to mo china na de my sister eto empem ewo atwema twede na yewia atwema twede ho a na ye beye ewufo somo no na yewi awufo somo no a yede no yakwa akoye eyie no ewo atwuma twede community center ewo na yebeye eyie no kwasiada eno so yebekwa na asia sorry ewo Christ Foundation Ministry ewo Agrek Enzima na yewi a yase aba betina se be a memene da no yetena ye eyie na wa atwuma twede community center no na yasan aba betwa eyie no so na okunafo bema ya kakape aka ne pompom na enyina boa eja ehia beto no akwantimfi a wobre yi mu no oto ne nsato odompa so a ento bi aso eye Apostle Dr. Frederick Owusu Apostle Dr. Frederick Owusu Agrek Nsema ena owo enuanum bi eye Kofi Boateng ye friend Obolo ena Mr. Kweku Anthony oye driver ni Pankro no estate ho no wo Agata de ono so eye yenua comfort ade frida de ena fe ade family no enuafo no ye no nti na me ya adoma echina ye to ye nsa dia fradofo ye wo achichire ne benche so megam ye ne
na mentumi enkoja me ankasa me sister Reverend Mrs. Janet Ade Ekwan na onko enkodadi wabesom wasom wayɛ sɔfo maame akyɛ me sister asomakyɛ very simple life but a very good and kind-hearted person. Nti mia me sister na oda empem tichina ebeko me akoye edan. All right. Evangelist. Mama, Radia Yamadum, and may me no. Yimane Mabna. A China Radido Mofemme. Yimane Penny in the Mabna Dinechi. Now there was a woman answer the same date. 13th June. You match a Mabna and females. Until you have much and call me no. Ayo Mauda. Radi Eliacho. 29 against 26. Yeah. And they say, "Oh, Masu Wababa Mubiabra." Musica. And the Radin Shrawom na ondum womu na womun kwana kano. Akokra Radimami Hunu na enye fe enfama wo. Radin Shrawom. The Radin Fomun City. Amen. They don't go physical. Said the Wajin Akonya Chinche Womu. You lost in TV, lost in FM. Inti Radin Shrawom na ondum wo. Na omoni swadu emre ewo Yesu dim. Amen. Papa yema pegi nwe na fi. Fatwa so emami nti odi akokora nsori biem odi etapa na pegi entina ma kwene de obabom waba no da. Kafra na na he ma se oti abodi oda boy say na na he ma no na pegi hima hine fa nkoso hima ayese onua ba mani briske bi sei te du fiare se na me chiri saa enye so woni na briske o adwuma e diska bade no ano no what's ye pebie hwe eno anu ye de ye bibia o woni bia obu tanfu ntam ayo hi bi se no me ka me kire wo eno anu no yempe yebeko Ayona pharmacy du fiada say ya e wo say yetimi kira manfo mu ne ebema ba bia adwofom ne ebema sebi enka wo wase nyina afrim se koko tete wo na amasebi wo bade bridge a e wo say ye chechiro mu ne am wo hu sa atenka no so ni bia Ayona fo se bibia no eba ba wie wo Ayona pharmacy fo asoye esansa wo de wo mu nupa e de aba adwaman so eye gynae care syrup mese oba sa wo menses ne eye ade bia etete wo entumi embaye eba na eni tum anasa wo de numpo eba na sa wayase ewewo amani dane eja wo so wo de na eba wo tie adwuma nkra na wo bo wo nsa no na wo kem efia wo tim obia bete wo nkase ene de adwoa akonfikyire anasa adwoa wabu ne nsa eba ne sa sebi aya na enya ni kakra nia wo so ohun se wabu wo nsa no na ewo se eye wo kunu dofo anasa bi waka nchema bi nanso efia wo tim se edo ya calendar odofo Mr. Enemidi Ayona pharmacy for edupa aye friend gynae care syrup edi ama wo gynae care syrup ye drobia aba na etu emaye menses ho ha wo nyina ase enidane na etete wo ama aba wo ho ayedene ama wo sebi akofa fibroid yare no edi ababa beto so obi won ma fibroid yare na tete na to the extent say sebi nyinsen kra no onfa bi dampo eba ni sa wonim sa woye bonno sa woye den yo mese kone kope gynae care syrup ni bi nenom na ebedi wasem ama wo ebema abawo ho ayeden ama wo se eba na sa wo menses no se bi se wo bo won san no saa mese eye gynae care syrup maako ansa ne mecheche mu no mayemfa number no esan se obi wo ho no ma na onam baabi e na wotie yen 0597 21 60 47 0597 21 60 47 and that's 0597 21 60 37 0597 21 60 37 Mrs. Awo obi na se dro no wuntimi emmo ni din a uhwe screens ni so a mrante no omode atoso falfo nature ura pharmacy shop a wo se eyadro we ene mepe efise eba gynae care shop omam ha
pharmacy shop bi obewura bia no gynecare shop available obenya bi ato numbers na me dia to dwa no se bi chi wadwena o fred doctor panyina oda gynecare shop for ano a ombe chechiro mu na nsem kaye bi e wo ho no omo ne wo aka me se gynecare shop ye duru a eno na ama ye monopause na etete ye no obi wo ho no ma wonu tame wo so wotwa bra na nti enu ye di enti no enya ma akwada 32 33 wonyina wotwa bra Miss a gynecare shop obi also wa wo ne ba na nya 20 years wo moon nsa nanso nka odoma kuma body encheche moon e wo se free bed mfiedu miensa du nan kono e wo se wo ye obanko adea na eye ma hormones na wo mu a 13 14 years e wo so hu mu dani e wo so sha se bu nsa nanso obi nya 20 years 21 years o moon nsa da me se kwoto gynecare shop eno enema obi a fibroid yare atena ne so for 26 years etumi emma fibroid yare no edwane gya no gynecare shop yanwade wo ma ye dada sitene mu me se oye oba na sebi fibroid ne etete ama aba wo ho ayedena ma wo wonsenum esrew unkumafo emu efia wutimi yede ense chechew so aso wukosoma obi ba ne aka chew se oye oba wo so wubi enya wo pe eye fibroid yare en na esi wa wode na no kwan ama wa wode sebi entimi emma ebantom enya fertilizer me se eye gynecare syrup enu kwan ne aduru so fibroid yare no edi almost 50 years kra na ebeboa na tuase ede ama wo me se eye white yare en na etete wo de your friend ode poano se eye no ene tete wo sebi insusfita eya na tafi wakoso akumanum eba na wo gi wayase me se ema himfie ho enya nika ene ye fiada wontini wo ebe bia agese me adwo apagi ena meka no kre ne de akyerew me se insufita tafi wayase ba sebi wase ba ema wo ba mu enya nika me se omo beba omo bekọ apem beba apem bekọ sebi wo bebisa ho se ada na me nko ade me hu ye fenenso be me bia be so me hwa no wagya wesu maame secret na na make a chew no eye ode po ayare na atena wo so ama sebi akoso akuma anika eni ho no enu nti na be me bia ba wo nchen a sebi na ahimfie ho enya nika nti no na wagya wo na wokọ me se white yare ni ta dokro na be ye chronic ye ka no ko ankro na wutiri anye ya eba ma eba wo ho eye dene ma wo sempo no se wutimi nya bani bia esane ensufita na ya na efri ho ba no eno na obehu da ne dan nya na nkola dodo na wo mani asei eye white yare no ena eye akora nani sa no entimi so kope gynecare syrup nenom na bebo na to white no ase ede ama wo ene ye fiadam se sa atenka no wodie ni ewu a sebi yeso mu na wonte hwe woda hotimi keja ase timber log amesraw eye gynecare syrup eno kwani aduru a ebeboa na watenka na ewuo no watenka na atiayira no se de ye tide wo ye widie mu de wonti bia me se eye gynecare syrup eno kwani aduru ebetina aboa ma watenka no o menses na emba yie no fibroid yare na etete wo no o de po yare na adokoro wache sebi ema akoso akwa enya nika no eye gynecare syrup eno na beboa na di wakagina mu ma akomiensa fa number ni biem 0597 216047 0597 216047 and as 0597 216037 0597 216037 Marco aya 1+1+1 enti say ye wie one na aka another one enti eye piling capsules Marco unim se koko atiti obi amene wa ya anemic obeka se ni moja nyina because dani de nyina sebe okwaja na ye hu se moja yi ntoa be ma wonya oba na wabunsa nanso so moja ba na eba obehu anu wa ye pale no wa ya anemic utanya obeka se bia namu nsayere bi kura na sebi kukudam na meka o mempese mebo ni di bia eye no bi na etete o nanso bekom na eye koko yare no atena wo so ache ama de bia na moja efri sebi otokwan eba wokọ private agisa wo chim mese mako obitimi ko sheja nan so se beye na obepie na obedware aba adwuma wo ma wo certificate em do mo bre na ne yemu bom kuru asensu a eto no wo chim
Aday ade so na nka ebesena ko eba ne se na akwhye so na wo kyem me se eye koko no na etete wo enti se wo ye obi na se koko no atete wache okọ private wo se moja yi ntoantoa efiri mu ba anase amaman ewo sisim de bia na wo bobna misisi yo wo yusu no ni nyina na se enkwa me se eye piling capsules the Iona pharmacy for akofa ba adwaman so eno ene betu koko yare ase e de amawo mesisi bi wo ha achim onante enu ta me wo so kita poma nanso wonim se ye koko yare ene etete no eno na ama ni sisi na de bia wo kam no ama ni kita poma by force wonu ta me wo se ni mukoa nanso koko nti ama ni mu akoa no odofo kone kope piling capsules enom na bebo na tu koko yare na se nyina e de amawo usisi na emuwe wo no wontumi ntena se no so wo ye obi na se bia wo ka hyen kwantenten a mesi eye piling capsules enu ni edura koko yare na atete wache no sabi koko atete o ama wo mema yo akofom utira nye yi a ubeto graphic ama amanfo akenkan wo yiri wo mu efusedu anwumra sabi wontimi ama ne ntene baabi nka wo de asini tira se kontomra akeja bema wonwu ye na bema wuo asechire ne enesei we na make a chose eye piling capsules enu kwa ne dura ebebo na tu koko yare na sinyina ede amaw wona da ni da nyina ayese gise omo do mo nsa sabi ehye omo to kwan no modwu eho keka wo mo anase mpompon keten esisi sabi ne to kwan no afifi eye koko enu yentimi nkotu ndi na emom ebe tete wo ebe ma waye pale ebe ma waye anemic moja be free wo to kwan aba eye piling capsules meka mesese wontumi embodi na odi afa wo phone no na hwe screens no so na twa anasese wo baby wo nchen amane spell ento ho mawo ura pharmacy shopper baby ya available ubenya bi ato na me de wakwa kopie impressor capsules sciatica edro papa rheumatism edro papa eyesa sabro na etete wo ukotodwom eya wo ya usisi mu hyehyew wachiri bramo wo to ase nyina etwetwew wonsata ya utitriti gise bia wotoa so sa anansi acheme anansi enye police ena achew wonsa ene onano eta hyehyew na gise wo do nan pimpim honom a misi wutira nye ya ebebubu egu honom kwane kope impressor capsules enom na bebo na tusa wo haw ni nyina ase ede amawo wonum impressor capsules no na wo di nsuo no so etwetwe wo honam ma komi bekwai ma yemfa number ne last se be ya odofo bi entumi amfa number na ma ko obetro number no ede ato honom eye 0597 216047 0597 216047 and that's a 0597 216037 0597 216037 oh la la ene ye fiada enti wunya 1+1+1 a efiada ba ye wo doko mako dasene ye bese hia edient producer was 3 say e ka se be ye doko no kola ketwa ukofa ba ye do baba ma me anim ukofa ba ye do baba ma me anim don't talk okra it will definitely come okay happy birthday Nkoma Stephanie Ajua di Gali. Okay, we every Beluchi or a Beluchi, dear in sister, and Anna down for an Anna dear man, and once a free Beluchi, dear. What's in the sweetheart? It's where your Beluchi sweetheart, and see your friend Stephanie Ajua di Gali. Okay, Stephanie Beluchi see and can't show was say when you me in shroud, when you fear Dumu Quadumu, now Yamema when you say ya. Waso wodo papa wate enti odo na neyira na yere na damfo neyira damfo enya regulation na yere we adwosa akode ye dan teacher okay we so every status sa akode ho okay adwosa akode status sa akode enti anya na yere be ye nunua so we ye nunua ba sa na chi enti we de ehu so sabro be atremu
enemy nti no status nua ba but waware send nua the sweetheart nti ende ha adwene nti no happy birthday Adwoa sakode onyame onhia na onye wo kese na oma so mfradumu enko atum emu to say happy birthday enko enfama na Joseph Fashion na dawroma ono na mama atade hye fridwada edikokosi efiada eye Josie wadama bomodi ansa wedding engagement na dinner we no eye na wo kɔ no ba na akɔto ne din program na obi invite no obema Josie Fashion apempa mo niamani na ede ama o kama owo kuma se bom so oni meet me the sports na edi enhwe ni mu nti fra Josie na WhatsApp no abrochiro baby a wo bia no wonye barrier wodi an say wa frɛ no anaso wa WhatsApp no na woni na team komo obenya wo measurement ne pedi aka ni nyina no ye adwuma ye beye na afi ye de ama o baby a wo je bote baby a wo bia no ye de bebra 0243 435 0243 she's ono enama me rake edi ahye Bob, kama. She's a Kumasi Sports Stadium on the Unity Oil and edi and share ni mo. Odama, we know, Momodia say, Obema she's at the amount and we kama. I feel born at the tia and the tia and intimate she's a mau and we or an hour per baby ama ba juma and work and pay. She's a Bomodiana Ebra 0249 155 776 0249 155 776 ubetimi afreno ubetimi awosapeno na modi enkomo nemo no me say kai mo senyame eya adom a ochena eye me sister eye ye no wo atwuma twede Reverend Mrs. Janet Ade Reverend Mrs. Janet Ade ochina ena ye me sister eye ewo atwuma twede enunti wadawroma momomode ase mobeba na moababeja yekwa edin pa ye de ye frɛ no sister Akua oye me sister Penny Janet Ade Mary Ade Agatha Ade Frida Ade Comfort Ade Antonia Ade na just Ade family no na eno ano nti adawroma ochina nyina yenhia ewo atwuma twede na yenkra me sister echi na onkodeti ahani edimu sie sabrede yenu se eye world cup hono world cup no na chese wo pe de ekọ no de ekọ mu hwehwehwem kama Akoma Sports commentary mu hwam mu da ho Akoma Sports enyiwa fide no free ha ye de agudi chos the third all-time leading scorer. But watch out for 17-year-old Gilberto Mora from the bench. He's the next star emerging in this country and will no doubt have a key part to play. Slav Foster leads the line. He's the squad's top scorer with 10 and was their joint top scorer in qualifying. Overall, the average age of just over